Mehyiaa no na me ne no nyinsɛn baeɛ na me ne no woeɛ. Nti awoɔ no mu hospital biribiara ɔbɛtuaeɛ. Ɔtuaa hospital ka biribiara na mmom sɛ ɔbɛba fie ɛbɛbisa sɛ ebia mo ho te sɛn ne sei ne nyinaa wanyɛ bi. Ɛna baabi a mewɔ so abusuafoɔ menni dan biara wɔ ɛdan mu hɔ. Nti ɛyɛ saa na metuu kwan baa Kumasi ase. Mebaa ha so, asetena no yɛ basaa na mefrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ nea aba no nti pɛ baabi ma me na menda because me wo wee CS nti ama mayɛ mmerɛ nti pɛ ɛdan ma me na me ne akwadaa no yɛnde me ka biara ɔmfi mu ɔno nso asɛ ɔdaote sɛ akwadaa no yɛ ne ba. Ah. Ɔdaote because me frɛ no na me ka bi a last ɔne me kasae na asɛ abufuo mu na me ka kyerɛ no sɛ akwadaa no nyɛ ne ba because na ɛhwɛ no mu yɛ basaa nti ɔde asi po sɛ maybe ɛnyɛ nokorɛ sɛ ebi akwadaa no yɛ ne ba nti yɛnkɔ yɛ DNA ɔyɛ a na ɔka nti ɛyɛ saa na me so mayɛ basaa nti ɔkaeɛ na meka kyerɛ no sɛ sɛ saa deɛ ɔngye nni sɛ ebi akwadaa no yɛ ne ba a ɔmbra na yɛnyɛ DNA. Wo kasa yi deɛ, me mete a mɛda. Na nea me a mete w'anim koraa mɛda na nea wotie, obi koraa nhwam nkorɔ mo. Mepakyɛw ma w'ani mmere sɛ obi a n'ani abere ka n'asɛm. Madaworoma. Na meka sɛ ɔmmra na yɛnyɛ DNA no because nea ɔreyɛ no mente aseɛ. Ehwɛ no mu nyɛ. Baabi a me, wo nso na me ne wo wɔ biribi aba yɛn nti. Nti baabi a y'asetena no nyɛ nti wo so woyɛ galamsey wowɔ sika nti bɔ mmɔden ara pɛ dan ma yɛn meka ɔde ne nnɛ akyina na me so me nanam mante mante baabi a meda koraa da biara yɛgye me ten cedis nti maka akyerɛ no still ɔmfii yɛ akwadaa no sukuu mu sɛm meyɛ adwuma koraa mentumi nyɛ because CS na ama a affect me nti. Mintumi nyɛ adwumaden biara. Me nso meka a ɔmfii me. Ɛwom sɛ ɔma yɛ sika alright nso eh, me problem baako ne sɛ ɔda wo te sɛ ebi a nyinsɛn no yɛ ne dea. Ɛna asetena mu baabi a yɛte so ɛnyɛ. Ɛno ne me problem nti a me ne no baa ase. Hmm. Latifa, woyɛ deɛ ni? Akyerɛ me nkremo. Me, maame. Wo mpie anaa na wɔn a wɔtete hɔ no bi mmɛwura mu anaa? Asɛm no nhia wo. Ehia me. Ehia wo. Mpakyɛ ehia me. Obi asɛm hia no nie. Latifa, obi asɛm hia no ni. Asɛm hia wo. Wowɔ biribi de hwɛ hia wo akora no na akɔ akɔto international school. Wɔkɔ eh, international community school deɛ ɛwɔ eh, Pakyi. Wokɔ sɛ wɔn wɔkorɔ. Hmm? Ɔnkɔ school. Ah, na obi a wo ba aduru sɛ ne wɔnkɔ school sɛ ne sɛ ne ɛkasa. Enti ɛyɛ me sɛ wo ba no wɔwɔ International Community School, ICS. Eh? Enti me ba, wo woyɛ woyɛ tribe bɛn? Pacho me yɛ Mosi. Mosi, okay. Ɛna bɛrima no nso ɛ? Pacho ɔyɛ Asanteni. Mante. Pacho ɔyɛ Asanteni. Asanteni. Enti ohyia wo ankasa wo wɛn? Ɛwɔ Prestea hɔ. Prestea, ɔbɛyɛ dɛn wɔ Prestea? Ɔbɛyɛ adwuma. Ɛdeɛn adwuma na ɔbɛyɛɛ wɔ Prestea? Pakyɛ ɔbɛyɛɛ small scale small scale mining. Small scale mining ɛna ɔbɛyɛɛyɛ wɔ Prestea okay nti ɛm wohu ne sɛn yɛ wɔ okay wɔkyɛɛ wo bebree? Ɔkyɛɛ me ɛnyɛ bebree saa. Ɔbɛyɛ wo bɛyɛ mfie sɛn? Bɛyɛ 44. Bɛyɛ 44 years ɛna wo nso wɔ bɛyɛ sɛn? 34. 34 years okay nti 44 years wɔbaa Prisia no ɛdii sɛn ansa na wɔhu wɔ ɔbɛyɛ small scale mining no bɔsome mienu miɛnsa afe mfeɛ mienu miɛnsa ansa a wohyia no. Mpakyɛw ae ɔbɛyɛ adwuma bɛyɛ me me ne no nte asɛ me ba no wɔ Ɛnyɛ teɛ yɛnya nnuru hɔ mebisa sɛ ɔbɛyɛ adwuma no wohuu no ɔsɛ wabɛyɛ adwuma anya mfeɛ anaasɛ abosome bɛsɛn. Ɛɛ na ɔhae dan wɔ hɔ nti asɛ me ke ɔkeka kɔ bɛyɛ 2 years. Bɛyɛ 2 years ɔno na ɛka kyerɛ wo anaasɛ wo na wonim? Ɛɛ ɔno na ɛka. A wɔ adɛn ɔhan dan no bɛn baabi a. Me me te no. Na wo wo han wo dan anaasɛ na wo ne w'awofoɔ na Me ne ɛteɛ? m'awofoɔ na ɛte. Okay saa berɛ no na yɛ adwuma bɛn? Mpakyɛw na me ne me maame yɛwɔ store ɔwɔ store nti me na na mehwɛ store ma no. Wo maame paa anaasɛ wo maame Me nua? maame paa. Okay nti wo na na ahwɛ store adɛn na ɔbɛtɔ adeɛ wɔ store hɔ anaa? Mhm sɛ me ne no te bɛn me Mo te fie bɛn? aa. Nti wo study no kakra ara hunu sɛ na ɔbaa bi amma ne hɔ? Ɔbaa bi amma ne hɔ deɛ. Ɔno ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni ɔbaa bi Na ɔno deɛ ɔbɛka no nko ɛna deɛ wo wode w'ani bɛhunu no nko because 44 years ɛna ɔbaa hɔ no two years meboa bɛyɛ 2 years na wo no wɔde ehu wo se wo pɛ no, okay, nti no ɔwɔ 42, memfa no sɛ 42 years, meboa? Okay, 42 years ɛberɛ ɔse wo pɛ no, wobisaa no sɛ ɔwɔ yere? Mpakyɛ, membisa no, membisa no sɛ ɔwɔ yere. Na ɔno na ɛka kyerɛ me sɛ ɔnni yere. Ɔno mmom na ɛkaeɛ. Na 2 years ɛna mo mo tenaa bɛyɛ mfeɛ sɛn ansa na Yɛantena wofa nkyɛ. Wofa nyinsɛn? Yɛantena nkyɛ. Nti bɛyɛ sɛn aha no yɛ a memfa nkyɛ akyɛ nyɛ adwuma. Mpakyɛ, mepɛ na bɛyɛ bosome six, bɛyɛ mfie 6 months. Bɛyɛ 6 months ɛna wode faa nyinsɛn, okay. Na wo 6 months no wokɔ stay wɔ ne hɔ kakra anaasɛ still Mankɔ na wɔ stay maame wɔ hɔ? ne hɔ. Nti Mewɔ wokɔ ne fie hɔ na me mekɔ mekɔ ba. Okay, ɛberɛ a wokɔ no, obi ɛ wɔn a wɔtete fie hɔ no bi anka nkyerɛ wo sɛ bi a Latifa sɛ aberanteɛ yi anaa papa yi ɛm yɛhu sɛ ɔbaa bi ne nkwadaa bi ba hɔ nti bɔ mmɔden ara na hwɛ wo ho yie? Obi anka nkyerɛ, ɔno ankasa no ɔnyɛ kuromani, ɔyɛ Kumasini. Nanso Ɔba hɔ. ɔbɛtena hɔ 2 years, efie no a wɔte mu no, sɛ obi dɔ wɔ mu a, obetumi ayi fila bi de akyerɛ wo. Because sɛdeɛ wosii ka sɛ, sɛ saa na woteɛ deɛ a, ɛneɛ nka adwo. Nti obi a nka adwo saa no deɛ, nka obi bɛtumi aka akyerɛ sɛ, sister, wowɔ borɔne yi so anaa wote Prestea kurom ha yi, yɛhunu sɛ wodwo. Aberanteɛ no a wo ne no san no anaa woba ne hɔ no, ebia wɔwɔ mpena anaasɛ ɔwɔ yere, biribi saa. Sɛ wote aseɛ? Okay, nti wokɔ ne dan mu hɔ nso a, wonhunu biribi a ɛkyerɛ sɛ ebia ɔbaa bi ba hɔ, nkwadaa bi ba hɔ ne ade? Mpakyɛw, menhu biribi saa. Okay. Na wo ne no teɛ nso, wannya kɔ obi anni nkɔmmɔ bi amma woanhunu sɛ ɛɛm, barima yi ɔwɔ yere? Daabi, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne ɔbaa bi awo wɔ Kumasi ha. Ɔwɔ mma mmienu a ɔne wɔn wɔ Kumasi ha. Mente. Ɔse ɔne ɔbaa bi awo wɔ Kumasi ha. Mepakyɛw, wobɛmene aba n'anim. Ɛnyɛ ne yere. Kakra de ama me. Wɔne no awo na ɔne no agyae yɛ anaasɛ wɔne no awo na ɔne no Ɔse teɛ but ɔne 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 ne no ho awo adeɛ. kɛkɛ. Saa na ɔka kyerɛɛ me. Okay, but ɔnyɛ ne yere. Ɛna agye di yɛ saa. Wɔwɔ Kumasi o, ɛna waba Prestea. Okay, yɛbɛhwɛ sɛ ɔbaa no wɔne no awo kɛkɛ wɔ Kumasi, ɛnyɛ ne mpena ɛna ɛnyɛ ne yere a, yɛbɛhwɛ. Baabi a na wo ne wo maame teɛ no ne baabi a na ɔwɔ no, na emu ntwe. Nti na ɛmaa ne di huu wo sɛ ɔpɛ. Na saa berɛ no ɔhuu wo no, na wo nso wonni barima biara wɔ w'akwan mu deɛ. Yɛn wo sie ti wɔ ha. Mpakyɛw daabi. Akora 14 years kwabra akura ba a ɔkasa. Hmm? Nti esi dɛn na ayi 34 years wobɛwoso ti wo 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 wodi nkɔmmɔ a wowoso ti ɛwɔ ha. Hmm? Nti ɔbɛhu like w'abusuafoɔ kakra. Wamba fie da koro mpo. Ah, obi a mobɛn saa no, yɛ a wote wo maame store ano no, yɛ a wo ne wo maame na ɛteɛ no, wamma fie. Mate o. Kyɛ Ka kyerɛ sɛ ɔba fie. Ka ɔde ne nna akyi na Ah. ɔbɛ mebisa me nana koraa yɛ chief na ɔfrɛ no a ɔmma, ɔse ɔbɛba, ɔmma, ɔbɛba, ɔmma. Ɛyɛ saa so ana wo na yɛmfa obuo mma wo wɔ fie sɛ ebi a wo ne bɛrima awo amma fie. Na mebɔ o. Ɛm, na wo se baabi a mowɔ no, ɛne ne hɔ no, emu ntwe. Emu ntwe sɛn? Ma me distance no. Ɛte sɛ wofiri ha kɔ hene? Pakyɛ, emu ntwe. Dabi, wohwɛ me o. Wɔn deɛ, wɔn yɛ wɔn production o. Nti no, hwɛ me ne ani nkɔmmɔ mfocus on wɔn yɛ Wofiri wɔn ha production. yɛtɔn deɛ ehuo bi wɔ ase hɔ nom. Yɛtɔn deɛ ehuo wɔ aseɛ ha yi ara. Ɛɛ, asɛ Ɛ, aha no. distance ne nyɛ long biara. Baabi a mo fie wɔ no, baabi a wɔn nso han dan no te sɛ aha ne baabi a yɛ yɛtɔn deɛ ehuo yi. Yɛ a megyina soro hɔ ato huu a, deɛ ehuo wura bɛkyekyere bi de abrɛ me yi. Pakyɛ. Ɛna wantumi amma fie. W'abusuafoɔ afrɛ no sɛ wɔmmra fie. Bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Pakyɛ, Steven. Steven deɛn? Owusu. Steven Owusu, wɔse wɔfiri Kumasi kuro bɛn so? Pakyɛ, ɛno deɛ mennim. Woammisa no? Wɔse ɔmaame din de sɛn? Ɔse ɔmaame aka baabi nti. Ɔse ɔno ara. Ɛna ɔpapa din de sɛn? Ɔpapa nso aka baabi, ɔyɛ awisia. Ɔpapa nso din de sɛn? Pakyɛ, ne papa de mennim. Ɛno nso woammisa? Wonim ne nua biara? Mennim n'abusuani. Ɛna wɔno baabi a wɔteɛ, baabi a woteɛ ne baabi a wɔteɛ te sɛ ha ne deɛ wura ne hɔ. Ɛna wotumi ne no twe mpena bosome nsia ansa a wofa nyinsɛn. Ɛna wantumi amma wo efie. Wo nana yɛ ɔhene because ɔmo no ntumi mma ne fie. Ɔno na ɛbɛpo ɔmo dehyeɛ. Ɛna wantumi amma fie. Afei wɔkɔhyɛ asase no ase a ɔmpue. Agye da a ɔne wo bɛda nko a na wapue, wayi ne ti na wabɛda na wakɔ akɔ wuram. Wɔyɛ ntatea. Ɛn, anaa wɔyɛ kakapɛ, yɛ ɛpɛ aba na ɔbɛpɛ aduane akɔgu hɔ. Na nsuo tɔ a wadi, ɔmpue bio. Hmm? Okay. Mebɔ o. Yɛnhwɛ berɛ no a ɔma no. Bere bɛn na w'abusua anaa wo nana ɔhene no startee sɛ ɔma no pressure sɛ nka. Mewui no mu ara na wɔfrɛfrɛ no a ɔmfa. Na deɛ tam a wonnya nwoeɛ no, wonnya nyinsɛneeɛ no, na wɔhunu sɛ wo ne aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Stephen Owusu kɔ out. Daabi, obiara nnim. Oh, nti wokɔ ne hɔ nyinaa na wɔnim sɛ wo ne obi retwe mpena. I see. Mpakyɛw. Adeɛ nti na na wodi sie because wonsua. Hmm, wonsua, 34 years. Wo ba yi wɔwɔ mfie sɛn? 3 years. Ɔwɔ 3 years. Nti saa berɛ no a wohyia no na ɔwɔ 31 years. Wonyinsɛn na ɔwɔ 31 years. You are not young. Wonsua. Nti deɛ nti na na wode wo mpena twe sie w'abusua? Asɛ na ɔyɛ Asanteni no nti. Adɛn, w'abusuafoɔ mpɛ Asantefoɔ asɛm? Aane. Hmm? Ɛyɛ, ɛyɛ, mebisa sɛ w'abusuafoɔ mpɛ Asantefoɔ asɛm? Ɛnyɛ saa sɛ wɔntumi mfrɛ Nyame nti, wɔn mpene ma. Na wonim sɛ wontumi mfrɛ Nyame nso na ne no twe mpene? Anaa na wopɛ obi a wo ne no bɛwoɔ kɛkɛ na mmom no ɛnyɛ obi a ɔbɛwaa woɔ? Ma menhunu ɛ. Ɛnte saa, ɛyɛ mistake na ɛbaeɛ, na menyɛ ready sɛ ebia me ne no bɛwo anaasɛ. Me, mante, ei. Na menyɛ ready sɛ me ne no bɛwo anaasɛ biribi saa. Wonyɛ ready sɛ ɔne no bɛwo, but na wo ne no da? Latifa, me ne wo na edi nkɔmmɔ. Mebisa, wonyaa ready sɛ ɔbɛwo but na wo ne no da? Pakyɛ. Nti na wobɔɔ ho ban? Na wonyɛ ready sɛ ɔbɛnyinsɛn? Nyinsɛn na ɛde awoɔ ba. Nti wonyɛ ready sɛ wobɛnyinsɛn? Mema me nkorɔfoɔ yi, wɔn mpue abɔnten anaa? Because asɛ w'ani wɔ wɔn so, wɔn yɛ wɔn production koraa kyɛn me a me ne wo di nkɔmmɔ yi. Yɛ na woafekyere w'ani akɔhwɛ wɔn no, wɔn deɛ wɔredi wɔn nkɔmmɔ ɛreyɛ different production, ɛnyɛ wɔn asɛm na wɔreka. Me na me ne wo di nkɔmmɔ. Asɛm no deɛ ɛwɔ sɛ wɔn tie biara no wɔn te wɔn bɛte. Ɛne yɛate nso ansa na yɛreba. Sɛ wote aseɛ? Enti mebisa sɛ, wo ne no te, wonyɛɛ w'adwene sɛ wobɛwo? Ɛdeɛn na ɛde awoɔ ba? Lati mebisa wo. Wo ne bɛrima hyia. Wo ne bɛrima hyia de awoɔ ba. Ɛde nyinsɛn no de awoɔ aba. Na wonyɛɛ w'adwene sɛ wobɛwo, na wo ne no hyia na wommɔɔ ho ban ɛ? Ɛbɛsi dɛn na anwo? Ɛhɔ no deɛ agye sɛ ɔkyerɛkyerɛ me mu sɛ kwan bi da hɔ a yɛn nyinaa nso ayɛ bi because ɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛdie mpa yɛmpɛ sɛ yɛbɛwoɔ eh eh yɛpɛ sɛ yɛdie ba paa nyinsɛn ne abrɔnsan wei deɛ daabi nti woma yɛ saa tip no a na agya yɛn nso yɛsua bi ne ahwɛ metie o lati ho ho ɛnsɔbo problem metie asɛm no asɛm kora ɛwɔ hɔ na ade ho ho no ɛno na mpɛ sɛ metie ɛnyɛ ho no. Na sɛ mefa aduro nti ebia aduro no feli me nti. Na afa aduro ɛna efeli wo good but na kyerɛ sɛ abranteɛ no because wonim sɛ no matter what abranteɛ no wawofoɔ nyini ntum because ɔnfrɛ Nyame nti no mfasoɔ bɛn na na ɛwɔ soɔ sɛ wo ne no kɔtu saa anamɔn no mpra hwe anamɔn hmm metie wo o wonim sɛ ɔyɛ santene Anaasɛ mebɔ o, wo ne no di nkɔmmɔ sɛ ebia wo, wo, woyɛ Kramoni, enti no ɔno nso bɛtu ba sɛ saa na ɛma ne gye too mu anaa? Mm, the last time na ɔka biribi saa. Ɔka biribi sɛn? Sɛ ɔbɛtumi atu ba. Na me se ae. The last time no, the last time ne berɛ bɛn? Berɛ a na wɔbɛse wo pɛ, because bɛrima bɛse ɔbaa pɛ a, ɛneɛ wɔ, ɔ, ɔ, ɔka kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔtu heaven koraa bɛsi ɛfam de ma wo, ɔbɛtu heaven aba. So ɔte aseɛ? Nti ɛno yɛ berɛ bɛn ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛtu ba? Ah, me ne no redi nkɔmmɔ ara na ɔkaa sɛ, oh, ɛyɛ a Nkramofoɔ lifestyle yɛ ne fɛ nti, nka ɔbɛtumi atu ba. Na Tam a wanyinsɛn wawoɔ anaa saa berɛ na wonya Na nyinsɛn koraa? menyinsɛn. Na wonyinsɛn koraa ɛna ɔse ɔbɛtu ba. Nti adɛn na ɔbɛtu ba deɛ wa, wo ne no ankɔ because wo w'abusuafoɔ mma no pressure tie o, ɛduru baabi no wo se w'abusuafoɔ mma no pressure sɛ ɔmbra fie, ebia na ɔmmahu no, yɛwɔ bra fie na yɛwɔ bra fie, so ɔte aseɛ, ebi wɔ hɔ a na ɔmahu sɛ wo ne no ɛkɔ out, ɛnso ɔmo se ɔmmra fie, ɔmmra fie mmɛyɛ. adeɛ a ɛyɛ necessary. Sɛ ɔte aseɛ? Ahaa. Ɛna abusua nso, wɔn anhu no da. Nti na wɔn de ɔmmra fie no, wɔn frɛ no phone so, krakye bra fie, anaa wɔn de soma wo ɛna kɔ ka kyerɛ no sɛ, ka kyerɛ nipa no a ne ne Mede teɛ no mede sɛ ne ɔmmra fie. number maa wɔn, nti na wɔn frɛ no sɛ nka ɔmmra na yɛntena ase nkasa. Yɛfrɛ no a ɔmma. Nti. Wonni nua mmarima nom biara wɔ hɔ? Wɔn susu. Na busuani biara nso antumi amma efie hɔ because emu Ɔnni ntwe. hɔ koraa, wafiri hɔ. Dabi, nyɛ saa berɛ no a, nye seesei na meka, saa berɛ no a na wonnya nyins ayi, wo fa afuro kakra no, wofa afuro a na wɔfiri hɔ. Mm, na ɔwɔ hɔ deɛ, ɔwɔ hɔ deɛ but wonkɔto no wɔ fie. Ma please the lady is not active koraa menim oo me ne obi reka no wote brɔfo yɛka sɛ obi nyɛ active a ate aseɛ asɛ w'ani aha asɛ obi fɔɔso wo me nso menim wo da me nfɔɔso wo sɛ bɛforo so no mpakyɛ oo me ba na ate anaa na wonte ha Na mete ha. nti adɛn yɛ a wasɔre wasɔre anɔpa tutuutu aba abɛforo adeɛ ni ɛne wo di nkɔmmɔ asɛ obi fɔɔso wo sɛ wohwɛ na me fɔɔso wo a na gya go deɛ gate na ani wadaworoma because hmm haa hmm haa. Bɛrima no dɔ no moa? Me mendɔ no. Hmm? Ɛmusu ti sister 34 years Latifa hey! Mpakyɛ mendɔ no. Hmm, ɛyɛ asɛm o boy mate. Enti w'awofo ama hɔ for 6 months ɛna wofaa afuro, wofaa afuro no nyinaa wama fie. Wama fie. Good. But ɔhwɛɛ wo 9 months no nyinaa? 9 months mebisa ne sika deɛ a ɔde ma me, ɛnyɛ always. Ebia mebisa ne sika ɔde ma me 100, 200 ɔde ma me from awoɔ ne mu a. Daily ɔma wo day bia 100, day bia Ɛnyɛ two de. hundred ɔde ma wo sɛn na wɔtwe bɔsome sɛn? Ebia 2 weeks 100. Ɛwɔ Two mu a weeks 100 cedis ɛna ɛwɔ ɔma wo sika no wɔma wo na awɔtwe mmienu 100 cedis. 100 cedis. Ɛno ɛwɔ yɛ mu abere a bɛn no? Ɛno asɛ abusuafoɔ nim ti nea ɔpɛ na ɔyɛ, ebi wɔ hɔ so a one one Na sɛ fifty. abusuafoɔ nim na nea ɔpɛ na ɔyɛ a, wo na wama ne kwan ma ne yɛ nea wɔpɛ no because aberanteɛ a ne fie ni na me wo deɛ hwɛ o, saa bosome 6 no koraa na from 1 month to 6 months na wonya nyinsɛn yɛ no a wokɔ ne hɔ no a ɔmma fie no mu fie bɛn but ɔnyɛ n'adwene koraa sɛ fie hɔ wɔbɛtwam na ayɛ akora wawevu maame kɛkɛ mpo. Woahunu sɛ aberanteɛ no ɔnyɛ serious. Aberanteɛ bɛn na wɔte bɛn ha ne baabi a yɛtɔn deɛ wɔ yi na wɔ so wɔpa ababaawa a wo ho ɔfɛ wote hɔ yi wɔse me aw ɛsɛ meka kyerɛ sɛ aberanteɛ wɔwɔ yere wɔ Kumase, wɔwɔ yere, wɔwɔ 44 years ne waka kyerɛ wo sɛ ɛ wonim sɛ wɔwɔ yere. Me saa na mehu ne sɛ Latifa woyɛ aware sɛ wɔwɔ yere ti na wɔn nso ebi a wɔmpɛ sɛ ɔbɛha no kwan biara so. Pakyɛ menya aware koraa sɛ ɔyɛ, menya aware koraa. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔne ɔbaa bi awo, ɔmo awo tu, ɛnyɛ ne yere no, ɔne ne agya. Saa na ɔka kyerɛ me. Ɔsɛ awoɔ kɛkɛ na ɛba ɔmo nti. Na me ɛ wo before wobɛhyia no ɛyi Steven no na wowɔ ba, wawo da? Ae. Wawo sɛn? Baako. Baako pɛ. Okay, nti yɛnhwɛ waba abɛnyinsɛn, wabusuafoɔ bisa wo bɛrima a wɔne ne nyam ne nyinaa akyire no wama nti no ɛɛ nawɔtwe wa ɛyi tens ɛyi ɛyi wa nawɔtwe mmienu 1 million ti sɛ ɔma wo 2 million bi a na kyerɛ sɛ bosome no. Mpakyɛ. Na ade wo yɛyɛ wo CS. Okay, nti wonyinsɛn yɛ no ɛna ɔde efiri hɔ anaa ɔda so wɔ hɔ? Pakyɛ ɔse wafiri hɔ ba Wɔno mekɔ hɔ a sɛ menkɔto no. Wɔ wɔ ɔse wafiri Prestea Ɔse hɔ. wafiri hɔ. Nti ɔyɛ wɔ adwuma wɔ baabi. Wɔnyɛ galam ɛyi small scale mining no ɛwɔ hɔ biem? Saa na Bere ɔka bɛn na kyerɛ. ofiri hɔ? Menyinsɛn mewooyɛ no mu bɛyɛ 2 years ni mu na ɔka kyerɛ me sɛ wafiri hɔ. Ah, na adɛ wo wanwo wanwo wɔ Prestea? Mewo wɔ Prestea. Na ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ Ɔse na wo deɛ wafiri woamfa hɔ. w'ani anhu because wo fie Mamfa ni m'ani anhu, mekɔ hɔ a menkɔto no. Ah. Mekɔ hɔ a Dabi menkɔ Lati fie fa hɔ. wo nsɛm yi de ano ɛdɛ. Mekɔ Wɔ bi a fie ne fie ni na mo fie nie. Mekɔ fie hɔ a menkɔto no. Wowo yɛ no mu hɔ na wokɔ a wonkɔto no? Menkɔto no. Ɔse Wowo wafiri hɔ ɔkɔ north, ɔkɔyɛ adwuma wɔ north. Saa na ɔka kyerɛ me. Wowo bosome no na ɔwɔ hɔ? Na ɔwɔ hɔ. Wamma fie. Ɔnenam hɔ, wamma fie. Wɔbaa hospital no hɔ. Wamma hɔ, wansi hɔ. Awoɔ kaa wo ne a yɛde wo kɔɔ hospital no, Wamma hɔ. Stephen Owusu amma hɔ. Wamma hɔ. Nti hwan na ɛyi tuatua hospital bills ɛne ho nneɛma? Hospital bills no de, yɛyɛɛ me CS, wɔn kaa sɛ wɔn bɛgye 600. Ɔsɛndee sika no baeɛ. Phone so, mobile money. Mobile money. Ɛnso no ɔwɔ Prestea. Ɔwɔ hɔ. Ɛnyɛ Prestea hɔ ara na wo wokɔ wo yɛ. Pakyɛ ɔhɔ ara. Hey! Ɛna yɛyii wo baa fie, wodii sɛn wɔ hospital hɔ? Pakyɛ medii 2 weeks. CS no nti 2 weeks na. Yɛde wo baeɛ. But hospital bill no otua ne nyinaa. W'awofoɔ antua bi, w'abusuafoɔ antua bi anka. Wɔantua but sɛ ɔbɛtɔ atare ama akwadaa, samina, ntoma, biribiara nni hɔ. Wantɔ. Nti wobaa fie w'adidie mu? M'adidie mu, ɔsɛnde sika. Wɔ abere a wɔte ha, wo nso wote ha, na wei deɛ sɛ wotumi nante koraa kɔ ne hɔ kɔgye sika. Hmm? Ɛdeɛ hmm. Wotumi nante kɔ ne hɔ kɔgye sika. Ɔsɛnde wɔ phone so. Ada ho yɛ no tan anaa? Wo fie a ɔyɛ no tan? Anaa ne wɔsuro wo? Wode hu bi hyɛ ne mu sɛ w'abusuafoɔ, Daabi, daabi, Asantefoɔ, daabi. wantu ba, wamfa, wode hu bi hyɛ ne mu ɛno nti na ɛma no suro sɛ ebia ɔbɛba mo fie hɔ anaa? Daabi, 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 daabi. Wɔbaa yɛn so anka wɔbɛyɛ no biribi anaa? Wɔnyɛ no hwee. Ebia wo ne no dii nkɔmmɔ bi anaa wɔtetee nsɛm bi a ɛmaa ne bɔɔ hu. Me ne no ndi nkɔmmɔ biara, asɛ sɛ ɔfɛre o sɛ deɛn. Wɔfɛre deɛn? Wɔfɛ, wamfɛre sɛ ɔbɛworɔ ho, na ɔno nso aworɔ ne ho abɔ ne ho adagya, mo mmienu, na mode afe so wɔ, wɔ, wɔadie. Na mmom no, ɔfɛre sɛ ɔbɛba fie. Fɛdeɛ bɛn no? 44 years, mfɛ, Kwasea fɛdeɛ bɛn no? Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ ɔso ɔfɛre? Wɔbu wo kwasea anaa wɔfɛre? Wɔfɛre. I see. Adeɛ a ɛfɛre baako wɔ wiase. Ɛno nso ɔbaa a wonnim no na da koro akɔsere pɛ na akɔworɔ wo ho. Barima a wonnim no na wokɔworɔ ho, ɛno na ɛfɛ deɛ. Na wadi wo adi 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 a wahunu deɛ ɛtua mu biara no na ɔba fie, wɔfɛre. Stephen Owusu, ɔno na ɛka kyerɛ wo sɛ ɔfɛre anaasɛ wo na woka ahyɛ no Latifa? Me bo yɛ afu. Saa na mehu sɛ ebia ɔfɛre sɛ ɔ because ɔyɛ a ɔka sɛ mɛba. Mɛba, ɔmma. Ɛneɛ na small scale no ɛne sɛ na wɔ saa berɛ no a wonnya nyemyɛ no na wɔkyekye sika ma wo paa nti Pakyɛ no daabi womfa me ho ne deɛ mendi ɛbɛsie. ne sika mpo. Hmm? Mendi ne sika. Ah wokɔ hɔ a wɔma wo sika? Wɔma me sika deɛ sɛ wɔama me sika ɛmu ɔduru deɛ. Nti wo ne no traeɛ nyinaa small scale miner sika sɛn paa na ɛmu ɔduru a wɔde maa woɔ? Okay me woo ne mu na asɛ wama me thousand sɛ nka memfa nkɔ hae dan. Ɛɛ, ɛno ne sika emu oduru a. Ɔse fa firi Prisia hɔ kɔ han dan. Mante. Ae, ɔse memfa han dan. Kɔ, kɔ han dan no wɔ Prisia hɔ anaa bɛ han dan no wɔ Kumase. Me na meka kyerɛɛ no sɛ seesei a ɛnam awoɔ no a me, mawo no a mekaa sɛ ɔmmra fie na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba no nti. Seesei a efie hɔ so, mefa a, me na na, mefa ha na ɔmo se hei, mefa ha na ɔmo se. Ɔmo se hei, ɔmo se hei, mente aseɛ. Wonyɛ korɔmfoɔ na afa ha hei, wofa ha hei, hei hei ne ɔmo de yɛ ofie no ɛne deɛ he kyerɛ yɛ mu. Sɛ baabi a wobɛda koraa ɛyɛ den. Ɛne sɛn? Nti me dan, menni dan wɔ fie hɔ. Na sɛ before wobɛhu na wɔ dan, esi dɛn na wonni dan? Hmm, ɔmo de me dan no ayɛ store room nti. Deɛ ntia na nnipa da dan mu na ɔmo de yɛ store room? Hmm. Ɛno nti na meka kyerɛ no sɛ ɔmma Deɛ me nti na nnipa da dan mu, na yɛatu nnipa no ne ne ba no afiri hɔ, na yɛde dan no ayɛ store room, ɛno na mepɛ sɛ mehu. Sɛ awoɔ no mu no nti na asɛ makɔyɛ ayi bi wɔ fie hɔ nti. Wakɔyɛ deɛ ayi? Nti na menni dan wɔ hɔ. Adɛn, bɛrima, wo first born no, ɛyɛ the same thing, ɛna ebia wei nso abɛtɔ so mmienu nti na Efie wɔn treat wo saa no anaasɛ deɛ. Pakyɛ ae. Mante. Ae ɛno nso saa. Ɛno nso saa ne sɛ ei ne sɛ deɛ ɛno na nso meka sɛ saa ɔno wɔ. Problem baako yi a ba ɔno no yɛ Muslim nti. Good nti adɛn na Muslim no anyɛ adwuma because ɔno deɛ nka ɔyɛ Muslim nti adɛn. Ɔno mpo deɛ sɛnea ɔtreat me bad no nti. Ɔno nso, ɔno deɛ ɔbɛyɛ wo ho adeɛ. Daabi, daabi, daabi. Ɔno nso, na ɔnim w'abusuafoɔ. Ɔnim wɔn, ɔno deɛ na ɔnim wɔn. Nti, na adɛn, na ɔwɔ yerenom dodoɔ anaa na akɔtɔɔ so? Daabi, daabi, daabi. Nti deɛ nti na ɔtu, ɛdeɛn na na ɔde yɛ wo a ɔtreati wo bad a, ɛma. Ɛno nso saa, wɔkaa sɛ ɔmmrɛ fie mbɛ, ɔno no akɔyɛ nkramoni no nti, ɔno nso. Nsɛm pii. Ah wo na wo nyɛ wo nneɛma yie anaasɛ sɛn because nsɛm pii no a nsɛm wɔ hɔ but the fact sɛ wo ntumi nkasa no me me hunu sɛ nsɛm wɔ hɔ deɛ ɔno yɛ kramoni no a ɔno nso wamma fie. Ɔbaa fie ɔno deɛ ɔmo nim no paa but ɔno no nso wamfa me ankɔsi baabiara nti. Ɛ ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Ɛyɛ asɛm. Ɛnyɛ asɛm. Ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Ɔno nso mewoeɛ, ɔno nso CS saa. Ɔno mpo deɛ, kaprɛ mpo amma. Ɔno mpo na ɔnhwɛ me papa biara. Ɔno nso abusuafoɔ kaa sɛ ɔnware me, ɛno nso ɔtreat, ɔdidi obi atɛm wɔ fie hɔ saa. Ɛnyɛ easy. Biribiara yɛ okay mma wo deɛ abrabɔ because the way a wosi keka wo nsɛm no ɛne the way a mehwɛ wo no ɛne the way a ne wa wo kɔhwe wɔn kakra no I think sɛ Latifa wo yɛ nice deɛ but mehu sɛ biribi ayɛ okay problem wɔ hɔ wowɔ haw hmm wowɔ haw mehunu ɛdeɛ na ɛhaw a wɔn ba na wɔn kɔ because wo nyɛ bad nti deɛ ne problem wo yɛ akwadwono wo mpɛ adwuma. Me nyɛ akwadwono. Nti deɛ ne problem. Asɛ me hu sɛ me nni lucky ɛwɔ saa nnoɔma no ho nti no. Wo nni luck ɛwɔ mɛɛma ho adɛn mɛɛma apart from wei no mɛɛma dodoɔ sɛ na aba wɔ life mu a Oh wɔn mmienu kɔ. yi ara sɛnea wɔn treat me no nti na. Ebia na biribi na ɛnyɛ wɔn nso a wɔne wo traeɛ no ne titiriw mefa sɛ first one no koraa deɛ ɔnka ɔyɛ okuromni wanka biribi wankɔmpleni biribi sɛ bi a mempɛ wei wɔ ho anaa menyɛ wei Ɔno mpo deɛ nka Asanteni yi koraa yɛ koraa kyɛn no koraa. Ɛdeɛn na ɛma Asanteni no yɛ sɛdeɛ ɔsi kan deɛ ne Sɛ ɔtiti ɔno ɔne me ɔne me mpo nkasa ɔmfrɛ Adɛn me. Wɔse woayɛ dɛn? W'ano ɔya? Daabi daabi me mpo Wo mu mennim adeɛ? kasa koraa. Wo mu adeɛ? Ɛnte Obi a ɔnim saa. kasa but wɔtu asɛm baako ma wo a, Me gye ne sɛ wode wo ti kɔhyɛ gya mu. Daabi. Obiara nkɔmpleni nso wɔ ho sɛ ebia wei wɔ hɔ, wei wɔ hɔ, ɛnyɛ. Wode wo nneɛma toto yie. Woyɛ good ma mmarima no, si wɔn nneɛma, wonim aduane noa, woyɛ, daabi, daabi, ma, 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 m'ani abere. M'ani abere sɛ medi w'akyi a nka wama w'asɔre kɔ because wama me brɛ dodo but deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ woyɛ biribiara wo nneɛma nyinaa deda n'akwan mu sɛ baa saa na mpɛ sɛ mebisa wo. Mpakyɛw ae. Nti yɛyɛ dɛn anaa hu sunsum bi di w'akyi. Ɛbɛyɛ saa. Hmm? Sunsum di w'akyi. Me deɛ membisa aseɛ deɛ but obi aka saa akyerɛ me. Na ɔse deɛn? Na ɔse sunsum bi di m'akyi. Ɔse sunsum bi di w'akyi. Ɛno na mmarima no baa na apam wɔn nom. Ae. Wogye di? Nyɛ wo ara na anyɛ wo nneɛma yie. Mmarima deɛ ebi pɛ but barima biara nni hɔ a ɔpɛ baa bɔtee bɔtee. Sɛ woyɛ bɔtee deɛ a I don't know sɛ m'anim nti ɛna woyɛ sei deɛ a but barima biara te sɛ wɔn pɛ mmaa a wɔn yɛ active. Be active. Yɛ active. Nti sei deɛ sɛdeɛ wɔde wo yɛ hwee nyɛ yie. Maame, sɛdeɛ sɛ wɔde wo yɛ hwee nyɛ yie. Just be active. Hwɛ hwɛ be active so wɔbɔ ntiri nko maame me ma yɛ. Ɔno na mekɔ hɔ a menkɔto no, mekɔ ne fie hɔ a menkɔto no. Mhm, na Na kyerɛ sɛ ɔ. mefrɛɛ no so bisaa no na ɔse ɔwɔ, seesei a wafiri hɔ na ɔtaa ɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Mm, ɛno nso small scale naa bi na ɔyɛ no wɔ hɔ anaa na Saa deɛ na wagyae? ɔno ka kyerɛɛ me. Oh, I see. Akwadaa no sese wɔ wɔ ɛne din koraa wanto no, ɔtoo ne din? Mpakyɛw dabi. Nti din bɛn na ade frɛ akwadaa no? Mefrɛ no Noah. Noah, ɔkɔpam ɛ ɛ apam adaka. Noah deɛn? Noah Latifa ɛ ɛ. Mohammed. Mohammed, Mohammed no yɛ wo papa anaa? Me nana na ɛde edin no maa me. Edin no ɛmaa no, na kyerɛ sɛ seesei deɛ wo nana na na ɛhwɛ no a, nkakra nkakra. Mpakyɛw. Okay, nti ɛm akwadaa no nti ɛne deɛ bɛrima no yɛeɛ no nti ɛne yɛtu ɛde afiri ɛdan a na woda mu ɛne yɛde ayɛ store room. Mpakyɛw. Nti yɛtu wɔn ne yɛse kɔ he? Na wɔn se me, wɔn anka baabi a menkɔ. Kɔhwehwɛ bɛrima no na ɛkɔ hɔ anaa? Ɔmo anka no saa de. Anaasɛ wo ara wo pɛ na ebia Ɛnyɛ wode me tu baa pɛ. Kumasi sɛ ebia woreba abɛhwehwɛ ɛyi Stephen Owusu akyiri akwan? Daabi, daabi, mamba sɛ mebɛhwehwɛ no. Me nana na ɛde me baa sɛ mebɛtena n'adamfo bi hɔ ɛwɔ Kumasi ha. Sɛnea na maame no teɛ no nti, na Maame me, bɛn? n'adamfo, me nana adamfo, na ɔde me baa ne nkyɛn nti mete ne nkyɛn. Na ɔno nso sɛnea ɔte, wobue pipe a na ɔkasa, woyɛ sei a na ɔkasa na mese, mpɛ sɛ me ara mede me ho because asɛ n'ani ngye sɛ mewɔ hɔ. Na mekɔ bibisabisaeɛ ara na wɔkyerɛ me sɛ biribi sei woda atɛn si ɛna. Baabi sei woda baabi sei ne sɛn? Baabi a yɛtumi da a yɛtua sika. Ten cedi ɛna mekɔ hɔ. Okay, nti seesei adwuma bɛn na woyɛ? Adɛn na wohwɛ sɛ woyɛ kɔnkɔnsani, woyɛ nsekuro? Ebei na obi redi ne nkɔmmɔ na wogyae wo deɛ kɔhwɛ no. Latifa, ɛbɔe. Hey, mayɛ program a ɛdeɛ mahyia me ni sɛ me nipa o sɛ mayi o asɛm bɛɛ koraa ni. Hmm? Deɛ nti na aka kyerɛ bɛrima no sɛ akora no nyɛ no dea? Sɛ ɛyɛ nyinsɛn no na aka kyerɛ sɛ nyɛ no dea na wowoeɛ no ɛna aka kyerɛ sɛ akora no nyɛ ne dea. Sɛ ɛduru baabi na ɔmfii me. Nyinsɛn no mu na aka kyerɛ sɛ akora no nyɛ ne dea na awoɔ no mu. Awoɔ no mu. Okay. Nti toa so, ɛyɛ dɛn na akae? A sɛ sika no mma, ɔse madi n'atɛm nti sika no mma. Ɛdeɛn na aka kyerɛ no a ɔse wadi n'atɛm? Sɛ ɛyɛɛ saa no na mebisa no sika a ɔmfa mma me, mebisa no sika a ɔmfa mma me na. Ɛdeɛn na ɛyɛɛ saa? Ebia mebisa na mekɔ ka meka kyerɛ no sɛ sei ne sei ne sei ɛna ɔse sɛ ɛdeɛn na ɛyɛɛ saa? Saa sɛ mebaa Kumasi no na me ho kyere me wɔ Kumasi ha nti mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ baabi a meda no ɛyɛ den na asɛ ɔmfii me. Ɛna Ɛyɛ saa wokaa na deɛ meka kyerɛɛ kyerɛ no no? sɛ ebia meka kyerɛ no sɛ ɔnni suban na ɔse makasa atia no Deɛ ɔtua ɔkaa hɔ yɛ ni. ɛɛ ɔtua hospital bills maa me ɔtuatua biribiara maa me sɛ metumi ka saa adeɛ a manyɛ adeɛ ɛna akyɛ. Oh okay ɛna wogya oh na ɛm wose bɛrima no woka kyerɛ sɛ ɔnni suban na ebu afu sɛ woka kyerɛ wɔ sɛ obi nni suban a ɔnkasa akɔdaa nyɛ me dea. Woka kyerɛ obi berɛ a wo womfa sika mma deɛ woyɛ me wonni suban koraa wɔse akwadaa no nyɛ me dea daabi ɛyɛ dɛn na wɔbɛka sɛ akwadaa Me no na nyɛ ne me dea. kaa sɛ akwadaa no nyɛ ne dea nti na ɔde ahyɛ ne tirim sɛ sa saa deɛ a. Na before wobɛka akyerɛ sɛ akwadaa no nyɛ ne dea no na wɔde sika ba na wɔhwɛ wo yie. Ɔde sika ba. Na wɔde sika ba. Ɛno mpo me wiee na me frɛɛ me ka kyerɛ no sɛ agorɔ na meredi. Ah na obi a wɔde sika ba akɔka kyerɛ sɛ akwadaa no nyɛ ne dea obi a wawo ne ba wahwɛ ne ba. Wɔde sika ba, wonni haw. Wose bra ee akwadaa no nyɛ wo dea. Woate bi da? Sɛ sɛnea na ɔtreat me ɛdan ho. Ɔtreat wo sɛn? Meka sɛ ɛdan asɛm no a meka sɛ ɔhae dan ma me no. Wɔde akwadaa no sika ba na wohwɛ akwadaa no, wɔhwɛ no kama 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 de ma wo a, na wapɛ adwuma bi ayɛ. Na wɔde akwadaa no sika ba, wo na woreka o, wɔhwɛ no kama. Enti ɛdan kɛkɛ no a wɔmpɛ ma wɔ no, ɛno ho na wotumi ka kyerɛ no sɛ, Ɛm, akwadaa no nyɛ ne dea. Nɔ, nte aseɛ. Sista, daabi. Mm-hmm. Akwadaa no yɛ Stephen dea. Pakyɛ ae. Menyi ni. Ho, biribi wɔ hɔ. Akwadaa no wɔyɛ Stephen dea. Pakyɛ ae. Latifa, mebisa wo atoa so miensa because wo se wɔ so wɔpɛ DNA sɛ yɛyɛ DNA no a na sɛ akora no nyɛ ne dea na ama nipa bɔ ka gu a sister abɛdam oh dabi mɛnsere ɛnɛ sika ho ɔden yɛnkɔ nkɔtua bɛɛ ɛyi sɛ 5000 sɛ sɛ nkɔ nkɔyɛ DNA na wagu ne mu tirim sɛ nyɛ ne dea ne yɛbɛyɛ DNA na ɛbɛba ne yɛ sika ahye I'm telling you ka abɛdam no watua sika no obusuafoɔ bɛtua ne yɛyi wo akodaa no wɔyɛ ne dea anaasɛ ɔnyɛ ne dea ɔno na nyinsɛn woɔ wɔno na nyinsɛn woɔ akora ne hene na sɛ Stephen Owusu ne hwene sɛ no ne ti sɛ no ne tuntumi na ne hwene sɛ ne ti sɛ ne tuntumi sɛ no Yɛwɔ hwenteaa foforɔ bebree wɔ hɔ. Nkurɔfoɔ a wɔn hwene yɛ pɛ wɔ hɔ. Nti me me ne obi hwene pɛ yɛ pɛ a, kyerɛ sɛ busuani no no. Sister, ne deɛ a. Patrɔ ne deɛ. Adɛn na obi hwɛ ne ba na ɔma o sika nkɔ han dan. Na wɔmfa ma wo kɛkɛ, wotumi ka kyerɛ sɛ akwadaa no nyɛ ne dea. Na sɛ menenam ɔno nso so ne ho tɔ no, na meka kyerɛ sɛdeɛ m'abusuafoɔ ɛnam ɔno nti wɔn mfii me no, ɛnam ɔno nti wɔn mfii me. Wɔn, ɛnam ɔno nti no wi asetena ayɛ basaa, mebisa wo so a womfii me. Ɛnam ɔno nti na wo asetena ayɛ basaa, wo ara na wama wo ho asetena ayɛ basaa anaasɛ ɛyɛ ɔno nti a? Obi te ayi aha ne baabi a yɛtɔn deɛ hoi bɛɛma yɛ wɔ so ɔyɛ serious at least wo woi koraa nka ɔmmra fie wɔ hospital sɛ wɔ wɔ se ɔso ɔfɛre mepatwo so ɔfɛre wabusuafoɔ a ɔfɛre nurse no ne ɛne midwives na ɔmo wɔ hospital hɔ no Latifa mebisa wo wɔfɛre wabusuafoɔ wɔsuro wabusuafoɔ enti na ebia wɔntumi mma fie no wo woyɛ no a wonya nnawɔtwe mmienu Wɔ hospital hɔ nso no, na wɔfrɛ me, wɔfɛre midwives ne nurses ne doctors no a ɛwɔ hospital hɔ no anaa? Yɛ hɔ nso woansi hɔ? Mansi hɔ. Bɛrima no so ɔnyɛɛ wo bɔne? Oh, ɔnyɛɛ me bɔne. Bɛrima no nyɛɛ wo bɔne? Ɔnyɛ, ɔnyɛɛ me bɔne de, ɔnka, ɔnyɛɛ me bɔne but nea ɔyɛɛ me no deɛ ɛyɛ me ya. Sɛ ebia woantumi amba fie seesei a obiara hu me sɛ ebia menyɛ papa. Enti ɔnyɛɛ wo bɔne? Wayɛ me bɔne paa. Sɛ so ɔnyɛɛ wo bɔne? Wayɛ me bɔne paa. Wantumi amba fie ambɛhyɛ me animuonyam sɛ ebia me ne mo de hyee ara wɔ se na anka wɔahu sɛ woantumi amma. Mefrɛ wo so a mede ɔde ne nnɛ ɛkyena Ɔsɛnde ɛnnɛ wo ɔkyena. sika? Pakyɛ ɔsɛnde me The sika. last time a ɔsɛnde sika yɛ da bɛn? The last time ɔsɛndee me sika yɛ meka kyerɛ no sɛ mede akwadaa no rekɔ sukuu Da bɛn? na matumi ayɛ adwuma last week ni Last week. last week yi ara ɔmaa me 200 na me sɛ o 200 deɛ mentumi mfa ntua admission because me menni boafoɔ baabiara mentumi mfa ntua admission nti nka ɔnyɛ no eyi na mentumi mfa akwadaa no nkɔ sukuu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a menya me ho ayɛ adwuma mekaa a ɔmfa mma me. 200 na ɔde maa me. 200 cedis na ɔde maa wo. 200 cedis. Okay. Wonim wɔba no ne ba no wonim no. Pacho onim ne da kwesi. Akora no wosi akora no wɔ fie sɛn? 3 years. Onim ne da. Onim ne da. Wohu ne ba 3 years ohun ne da. Pacho ohun n'anim da. Waba Kumasi ɔyɛ Kumasi ni wɔntumi nfrɛ wo koraa sɛ sɛ ɛmu Hyia me wɔ ha sei koraa sɛ ebia maba Kumasi nti ebia hyia me wɔ ha. Yɛnhyia na menhwɛ akwadaa no mpo, ɔnyɛɛ bi da. I see. Nti ohun ne ba no koraa wonhu no? Wonhu no mpo sɛ ɔno na ɛnam hɔ yi a. Na ade ne picture sɛnde no anaa? Mede sɛndee no. Ɔno na ɛse fa ne picture sɛnde no? Ɔno na ɛkaa sɛ memfa nsɛnde no. Stephen Owusu se fa akwadaa no picture sɛnde no. Mpakyɛw Wɔ abere a wɔnni abrokyire. Ɔnni o. Wɔ abere a wɔnni abrokyire wɔ Kumasi korodua yi mu. Fa picture no sɛnde no na deɛ ɔyɛ ɔyɛ wo nyinaa nso woma akwadaa no picture so a na ade asɛnde no. Na mede asɛn Sɛ wɔnhwɛ ne ba anim, na wɔkyiri sɛ adɛn akwadaa no n'anim yɛ kaakaa moto bi. Wɔhwɛ akwadaa no anim a, deɛn na ɛbɛyɛ no? Enti seesei adwuma bɛn na ayɛ? Mpakyɛw, mebaa Kumasi ha sei no, ɛɛm, mebaa Kumasi ha sei na me ne maame bi tɔn deɛ ehu. Mm, nti na ɔtua me ka. Okay, woda so yɛ saa adwuma no anaa? Mpakyɛw, aane. Alright. Bɛɛma no se wo se ɔma wo thousand. Sɛ me nfa nhae da me wo foforɔ no monamona a sɛdeɛ na m'abusuafoɔ ɛɛyɛ no ɔse wo kɔ ha a ɔmo mpɛ sɛ wo bɛtena ha wo fa ha ɔmo mpɛ sɛ wo bɛtena ha nti na baabi a mɛte na ɛyɛ den ma me nti meka kyerɛ no na ɔmaa me thousand sɛ mengye nfa nhae dan na me se o thousand no deɛ mentumi nfa nhae dan nti me ankasa me sɔɔ so koraa na Mede ha one year ɛdan. Wo a wo sɔɔ so. Na saa berɛ na ayɛ adwuma bɛn a wo a wo sɔɔ so? Menyɛ adwuma. Nti woa na di sika no maa wode sɔɔ so? Megyee sika wɔ maame hɔ. Ok, um yɛfrɛ Stephen Owusu na yɛne no adi nkɔmmɔ. 94.1 94.1. The number you dialed is currently not reachable. Please try again later. Maame, Sorry, the ɛnna number wo ne you ne dialed kasae? is currently not Pakyɛ me ne reachable. ne Please kasae. try. Ɛna ɛnɛ wo ne no akasa? Ɛnɛ deɛ me ne ne nkasae. Ɛnna anadwo bere bɛn na ne ne kasae? Anadwo deɛ me ne no nkasa. Ɛnora bere bɛn because ne number yi wo frɛ a wei koraa deɛ aka biribi akyerɛ yɛn bu a frɛ gyina so sɛ nkasa wonyɛ w'adwene sɛ wama yɛn wrong number Oh deɛ. mpakyɛw daabi daabi ne number mpa wode ne to WhatsApp so koraa wobɛhu ne picture. Ne picture da WhatsApp hɔ Eh. mepakyɛw ɛ mo Baase mo mpɛ mfa ma yɛn wayera me yɛn me hwehwɛ no phone no na enya. because bɛrima 3 years wɔnhunu ne ba anim de ɔwɔ Kumasi kurodua yi mu na wo nso waba Kumasi no wɔnhunu ne ba anim saa deɛ Nti wo kɔ kɔ han dan ɛɛ ne thousand a ɔde maa woɔ no wo maame sɔɔ wo so ɛna wode na sɛ ɔso abusuafoɔ nyinaa bo afu sɛ na maame sɔɔ so maa kɔ han dan. Oh me maame deɛ ɔno deɛ ɔboa me ɛwɔ mu sɛ ne bo afu me but me ɔboa me. Ok mepakyɛw deɛ ɔyɛ kwenkwenkwen wɔ soro hɔ no wɔbɛgyaa me awie program no ansa? Ɔho nti wo kɔ han dan no wɔ Prestea hɔ aa ɛna nti brɛ ɛyi time wo han no how many years mfe mmienu anaasɛ mmiɛnsa One year no one year aso aso dadaada na one year wo ti mu no a ɛɛso no saa berɛ na wo ntumi nyɛ adwuma. Daabi daabi me ntumi yɛ adwuma wɔ baabiara. Wo ntumi nyɛ adwuma biem adɛn. Mentumi nyɛ adwuma biara nni hɔ a mɛtumi ayɛ wɔ Prestea hɔ because Na of wɔn me a wɔgye nsuo m'awofoɔ ne nti. drinks no tontɔn no ɛ? M'awofoɔ nti me nka mentumi nyɛ adwuma Adɛn ntia? biara because So wɔn nyinsɛn no apɔw? mu mmaeɛ no nka container bi wɔ hɔ a nka wɔn se nka mentɔn adeɛ wɔ mu nti ɛbaa saa no na wɔyi wɔn ani maa me. Nyinsɛn no nya mmaeɛ no Ɛhɛn. na wɔn se wɔn ama wo container sɛ tɔn adeɛ wɔ mu. Ɛɛ like container bi a yɛnsi nwieɛ ɛna maame kaa sɛ nka ɛbɛyɛ a nka me start sɛ meyɛ aduane ɛwɔ mu nti ɛkɔbaa ne saa no mentumi anya saa opportunity nti na me baa Kumasi na ɔmo nso ɔmo se asɛ first one aba mentumi anware ne second one nti asɛ na ɔmo mfa me nyɛ eyi Na wo ne biara. aberanteɛ no teɛ na adɛn na wanka ankyerɛ before a woba abɛnyinsɛn no wanka ankyerɛ no sɛ sei ɛna wo maame ɛka container bi a ɔse no aduane wɔ mu yɛnhwɛ sɛ Meka aberanteɛ kyerɛɛ no ɔbɛ ɛna meka kyerɛɛ no paa na ɔse ɔbɛboa me but mennya mmoa no. Adɛn nti na wammoa wo? Ɔse deɛn nti na wammoa wo? Sɛ ɔno ɔno n'adwene yɛ ne sɛ ebia sɛ ɔde sika no ma me a me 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 like mɛkɔ ɛno na mehia. Na wobɛkɔ o wonkɔ ɔno wankɔ sesei wɔte wo ho wɔkɔ anaa wɔnkɔe? Ɔkɔ. Na wo adeɛ wobɛkɔ no wokɔ ɔno na anaa wo ana wofɔ wofɔ so no? Daabi daabi me the reason nti a koraa me ne no kɔ hyiae ne sɛ na me ho kyere me na meka kyerɛ no sɛ ɔmboa me wɔ sika bi sika bi mu na a meka mede yɛ saa adwuma no na ɔkaa sɛ saa deɛ a ɔpem. Nti gye sɛ ɔyɛ eyi, ɔne me yɛ biribi ansa na ɔde sika no de ama me. Nti wonya ne wo nni nkɔmmɔ sɛ ɔpɛ woɔ no ɛna nka wokɔgye saa sika no wɔ ne hɔ. Na kyerɛ sɛ na wo ne no yɛ free dada. Ɛɛ, me ne no yɛ. Nti sika sɛn na na wokɔ akɔgyeɛ? Oh, mekaa sɛ ɔmma me bɛyɛ thousand na mentumi mfa nyɛ adwuma no. Nti wamfa amma me. Na adɛn na woannye thousand no a ɛyɛ wo w'ahiadeɛ na ade kɔtoo n'anim? Meboa sɛ wɔma wo thousand na fa yɛ adwuma na Ɛna ɔnya faa n'adwene yɛ ne thousand sɛ. no maa wo a wosi dɛn kɔ bi mu ma no? Ɔnim sɛ sɛ wamfa sika no ɔde sika no ma me a memma no nkyɛn Na bio. wo nso so wo nso bɛsi dɛn na wo nso woahunu sɛ sɛ wo bi mu ma no a ɔno nso de sika no bɛma wo? Ewiase a yɛwɔ no obiara ani ate. Sɛ ɔno ɔmpɛ sɛ ɔde sika no bɛma because ɔnim sɛ ɔde ma wo a wo ne no nna. Na kyerɛ sɛ mo mo deɛ no koraa ɛnyɛ awareɛ o. Mo relationship no ahyɛseɛ no ɛnyɛ awareɛ, ɛnyɛ awareɛ na ne ɔno repɛ ɛna ɛnyɛ awareɛ na wo nso worepɛ. Ɛyɛ sika na worekɔpɛ afiri ne hɔ ɛna sɛdeɛ ɛsɔn sɛdeɛ ɛnyɛ ado ɔno nso die na ɔrebɛpɛ afiri wo hɔ. Ma me thousand na di me ne yɛnkɔ yɛ baabi. Ɛyɛ saa. Ɛyɛ give and take. Na wɔnya ngivi yɛ a ɛyi wo si dɛn ma ne tekie. Ɛna nyɛ baako nso na wɔdii yɛ. Nti wɔdii baako, wɔdii mmienu, wɔdii mmiɛnsa, wɔdii nnan na sika no thousand no a wo request no ɛmaayɛ no na wɔkɔ so di. Kɔpem sɛ wɔanyem wo. Wo bɔ ti hwɛ me sɛ wo sɛ wo yɛ yi wɔ ha adwuma mede bɛdi wo akonnwa no a wote soɔ no no wobɛhunu wate. Ɛnyɛ pɛ asɛm ɛyi ɛnyɛ sɛ wonam wɔn abɛ so wonim ne dada ɛna wokɔpɛ thousand wɔ ne hɔ ɛna wɔde fa ho sɛ ebi a wɔde ma wo a wo ne no nna na wo nso bɛsi dɛn na woahu sɛ wo nso wode wo kyɛma na wɔn nso de sika no bɛma ɛnie. 10,000 a wɔde maa woɔ no, saa berɛ no na woawo a yɛretu woɔ, w'abusua retu wo a wopɛ baabi ada na ade kɔ han one year aso ɛna wɔma obie mu a wɔmfa ma obie mu no, seesei wɔde reyi ne ho ano as to sɛ akɔdaa no yɛ ne dea sɛ ɛnyɛ ne dea. Wɔhuu year bɛn? 2020. 2020 okay. 2020 20 ɛfa is 21. 2021 ɛna wɔhuu woɔ wɔkɛyi ɛ wobɛkae bosome no. Bosome no deɛ menkae gye sɛ ebia. Okay nti 2021 ɛna akora no wɔ 3 years 21 22 23 24 25 mm 4 years 4 years sɛ. Me ba no deɛ ɔkeka kɔ gye sɛ mehu card me werɛ fi mu. Hey! Woawie JHS wo werɛ fi okay wo ba no date of birth yɛ da bɛn? Date of birth. Problem ne dɔɔso nti ayɛ sɛ. Problem bi a nɔɔso me koraa me problem dɔɔso kyɛn wo deɛ mekae me ma no nyinaa date of birth mekae wɔ biara deɛ wo problem ɛda so nkyɛn me deɛ wo problem yi a wode abɛɛ koraa wasa abɛgya ato me so nti wo problem na saa ba abɛyɛ me me problem because wo bɛfrɛ nɛ maa moakyere nka wɔse wɔde sika no bɛbɛ dabɛn wɔkyena nti wo problem no nɔɔso nkyɛn me deɛ no so mekae ne nyinaa. Ɛdeɛ problem na ɛma wo werɛ fi wo ba ketewa wei a ɔka ho yi date of birth ɛneɛ meyɛ agye bɛɛma no adi sɛ akwadaa no nyɛ ne dea agye sɛ ɔka aba no date of birth wo werɛ firi nnɛ ne kyena wo bɛka date of birth no akyerɛ me ansa yaba wo bɛka doctor date of birth yɛ sɛn. Pacho mekae sɛ me woo no Wednesday. Ɛnyɛ Wednesday, ɛnyɛ ne day of birth, ne date. 13th May 2020, 13th May 2020, ɛno na mepɛ. Wonim, yo, wonim wo ba ne date of birth, woawie junior high school, wonim, yo. Wo hwɛ, yɛ yɛwɔ asɛm bi a wobɛka sɛ yɛse bɛrima ne bo afu sɛ akwadaa no nyɛ me dea. Ɛyɛ different from bɛrima ne da wo te. Wo starte w'asɛm no o, yɛka sɛ obi da wo te sɛ biribi nyɛ ne deɛ a, ɛyɛ different from sɛ waka asɛm no akyerɛ no na ne bo afuo sɛ ebia ɔmfa sika mma anaa biribi sɛ na womfa sika mma deɛ neɛ wonni ba biara wɔ ha, ɛsono no. But wo starteɛ no wo se bɛɛma no wɔ doubt. N'adwene yɛ no ntanta, N'adwene yɛ ɛfa no mfa nkɔ ntanta, twi no ɔnte aseɛ. meaning sɛ nyɛ asɛm a wowo kaa deɛ no Yes, nti eh. ɛna ɛma n'adwene yɛ no ntanta, n'adwene yɛ no ntanta dada. Sɛ na wafa wo nyinsɛn dada na wode brɛ no sister and megye atum kwan bi so kyerɛ sɛ sɛ nnipa no yɛ w'adamfo na sɛ worekɔpɛ sika wɔ ne hɔ sɛ wɔmfa nyɛ adwuma na ɔse a gye sɛ me ne wo da ansa a womfa wo ho ma no woabrɛ sika no maayɛ deɛ ɛdi nkan wode wo ho ma no baako na sɛ ebia wamfa amma wo na wɔdaadaa wo a yɛmfa yɛ ho ma no mmienu. Yɛmfa yɛn ho mma no mmiɛnsa, yɛmfa yɛn ho mma no abosome nsia kɔpem sɛ ɔbɛnyinsɛn. Wamfa sika no ama wo o. Wo nso a wonyem. Wo nso a wonyem. Enti wo sika no ne wo botaeɛ, sika a wokɔpɛ ayɛ adwuma ne wo botaeɛ no a wokɔɔyɛ no a wɔmfa ma woɔ no na wɔdaadaa woɔ no, Ɛdeɛn na ɛsɛ deɛ ntia sɛ na woyɛ? wonsɛ wotena relationship no ho kɔnyinsɛn abosome nsia? Akua koraa sɛ ɔnye ntum sɛ ɔne no tena 6 months ɛna wonyinsɛn yɛ. Sɛ nka yɛnya no a, na ɔno na ɛbɛtumi akyerɛ sɛ bosome bosome mmienu na awɔtwe na aka kyerɛ no sɛ wonyɛ. Ɔso ɔnyi nni sɛ bosome 6 na ano no tenaeɛ. Nti wokɔ no wɔdɔ biara nnim. Ɛyɛ sika na ade kɔɛ a wokɔ pɛ. Mɛboa. Mmɔ wo tiri nko. Mmɔ wo tiri nko. Ɔdɔ biara nnim. Wokɔpɛ sika. Na yɛnhwɛ o, sese sɛ w'ani abere koraa sɛ wobɛyɛ adwuma Latifa, at the age of 34 years, w'ani abere sɛ wobɛyɛ adwuma a, mepa wo kyɛ yɛ government school bi wɔ hɔ, woyɛ adwuma yi, ba adwuma yi, aban school, wobɛtumi de akora yi akɔto aban school mu na nka wakɔyɛ adwuma. 3 years, 3 good years, 34 years, w'anim a na wokɔ. Wokasa no abɔ ne tiri nko. 34 years na tiri nko saa. Ɛno ana ne wo kunu no di kasa. Nti bɛrima no sɛ ɔbɛyɛ DNA. Saa na ɔno. Saa na ɔka. Nti yɛbɛyɛ DNA yɛnya no a. Mepakyɛw, kɔtena ase na dwene ho yie because sesei no yɛmfa Akua mommra yɛmfa nkyɛ mo sɛ yɛyɛ DNA no wie a nyɛ mo dea mokɔ a yɛnhu biom no wɔ yɛbɛyɛ DNA biara na ɛnyɛ mese sɛ kɔɔto koraa na yɛde wo bɛgyina na yɛagye yɛ sika yɛbɛgye yɛde bɛgyina agye sika because moahyɛ da de boapayɛ ahyɛ sika adeɛ no Boapayɛ bɔne. Latifa tie mehwɛ n'anim a ntorɔ nko a nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ so wɔka wɔpɛ so wɔka but ɔkasa bebree ɔbɛkɔ mete wɔpɛ so ɔbɛkasa bebree. Ah, ɛno ano ɔka hyɛ hɔ. Sɛ dabi mɛ dabi dabi onim kasa sɛ na 34 years adɛ. Hwɛ Latifa a onim kasa. Oh oh dabi. Hwɛ Latifa tie onim kasa. Ɛɛ adwuma bɛ no sɛ yɛ atwe nti yɛ ɔbɛtena ha ɛna ɔka kyerɛ no ɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa bi kɔ wonim sɛ ɔbɛkɔmete ho ɛna ɛna meme point ne sɛ sɛ wompɛ sɛ ɔbɛkɔmete ho deɛ aha no woba ha bɛyɛ dɛn wobɛyɛ dɛn ɛne wohwɛ yɛn wonim sɛ deɛ sɛ yɛyɛ adwuma yɛbu nneɛma ngugu so basabasa yɛkɔ yɛ bɛyɛ ɛdeɛ sɛbi obi a ɔhwɛ yɛ biara yes obi a ɔhwɛ yɛ biara nim sɛ deɛ yɛyɛ adwuma fine saa program yi stations bebree na yɛ bi na nokorɛ ɛyɛ baako sɛ yɛyɛ ha deɛ nokorɛ ni woma mmea mu bu ngu so saa ma wonkɔ ɛna wohwɛ yɛ nti na wobaeɛ nti sɛ wobɛdu na wompɛ sɛ wobɛkasa na wopɛ sɛ wode wada wa because yɛ wontumi ntwa ntorɔ hɔ ma ntorɔ ne nsurvive nni one hour koraa aha wotwa ntorɔ hɔ wa mɛsɛ one hour koraa wo nsurvive obi de bɛbrɛ questions na ɔte adwa mu ɔbɛbusa questions na mɛsɛ wo nsurvive one hour platform so ɔbɛbusa baako mmienu mmiɛnsa a bɔ so wode aba abɛsi w'akyi na kyɛ sɛ wo na wote so nti Latifa menim deɛ nti a wo nsɛm no ayɛ ayɛ deɛ ayɛ no but 34 years deɛ at least at least obi kura sɛ ebi a na ɔyɛ yarefo a ɔnyɛ yarefo deɛ woyɛ ho deɛ sɛ obi kura bɛboa wa deɛ woyɛ yi deɛ wa wo nsɛm na already wo nsɛm na wo keka na nkasa na nsisi so ɛna wankasa wo wo posture wode te akora nkyerɛ sɛ obi a ɔyɛ ɛyi a sɛ obi kura ɛkyɛ sɛ ɛbɛ ɛbɛtɔ n'akoma sɛ ɔmmoa wa ɔbɛtumi aboa deɛ wodi ho aburo wei deɛ sɛ bɛyɛ na wɔ anka ɛbɛka sɛ wode wa wobɛyɛ ya wo ho ɛɛ because deɛ woyɛ woyɛ wo ho yi deɛ because wɔ ne nsɛm wɔ keka nana nsɛm ne sisi so ma nsɛm wɔ keka ne sisi so ma nfa baabi a ɔno na ama bɛma no kwan nsɛm wɔ keka sisi so ma me ɔno a ɔno a na ama ne kwan sɛ bi a ne ase no dabi mentality na nkasa ɔde kɔɛ no mama na nya awareɛ mentality nti sɛ wokɔ up te sɛ ɔde me bɛkɔ fie a ɔbɛyɛ dɛ na wɔ accept because adwene a ɔde baayɛ nko na wo nso deɛ woka no nso nko ɔn nti ɔno so me deɛ na meka from me deɛ me mete ne mehu sɛ asɛ kwan bi so ɔno a na ɛyɛ no that is that is how me mehu no because sɛ wɔnsesa wɔn adwene deɛ adwene a wode nam yi deɛ ɛmmoa wo ɛmmoa wo ɛmmoa wo baabi a sɛ sɛ brada yi ne yɛ anya ne sɛ ɔso ɔbɛyɛ die na but ma sɛ sɛ de na initially woka no wanya aka sɛ n'adwene yɛ ne ntanta no it means that there is something fishy ɛwɔ nyinsɛn na ɔde aba ne mu ɛho ɛna bɛrima bi a sɛbi n'ani da hɔ biara maa nneɛma bi ɔbubu nneɛma ɔsese nneɛma na ɔsese nneɛma nso a definitely obɛnya biribi anya nyinasoɔ de kii nyina si a kàn bɛ sɛ ɔbɛ make point bi a ɛma no nyinasoɔ sɛ ɔbɛtumi ada ɔte ɛ 44 years ɔsɛ ɔnyɛ akwalaa yes nti ɔnyɛ akwalaa nti sɛ wotena na kekakeka ho nsɛm sɛ na wontumi ma ho nsɛm sɛ at least sɛ wofi sɛ wode firi baabi na de bɛhyɛ na ne yɛhu sɛ oh ɛne ɛha na wode firi a wode bɛbɛhyɛ no so that yɛ trace a then we are tracing from that point no however sɛ ɔno nso ne wada bi deɛ a ɛnyɛ ne ba koraa wo ne nada no nko adeɛ what responsibility bi a ɛsɛ wo nso take no wa take it these are the two side wagye atum sɛ ampa ɔkasa amene ne yɛ adwo because ma Mede firi baabi na ɛbaa na na esuro fɛreɛ sɛdeɛ a wɔba a wɔkeka ka no no mm. nti mantumi ampae mu anka ankyerɛ no sɛ ɛnyɛ ne baa na me nso mepɛ deɛ me nso mepɛ nti ase om then yɛbɛhu kɔ a yɛde ɔno no bɛfa so na afei nipa no a wɔhyɛ wo nyinsɛn no ankasa nso no yɛatumi atresi akɔ no nso watumi amaki sure sɛ ɛɛ sɛ ɔbɛhwɛ ba no a waba bɛhwɛ ba no but the way wɔsi aka ho wɔsi asi so pintin yi a wobɔ otiri nko sɛ deɛ adɔma bɔ otiri nko adɔma bɔ otiri nko sɛ yɛ ano deɛ maame wonya no yie bi asa o. Ɔn wonya no yie bia because sɛde wosi tiw na wotiri nkonkɔ na wo so woti kran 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 saa no a wode asɔre a wode korɔ no sese paa wode wo ase ɛnyɛ den na ma wɔba ase yɛ mmoa wo soso a wo asɛm no ho bɛ sɛ wobɛ opi na pam yɛtumi aboa sɛ nsɛm a wakeka no so no ɛma yɛ nyinasoɔ bi a sɛ sɛ yɛboa yɛboa kɔ benkum anaa yɛboa kɔ adwoa ha na ma nsɛm a wakeka no wɔgyina so de ha dan nsɛm a wakeka gyina so de ha dan yɛ meda mede mesɛ mehunu mehunu ah. Na wɔn bisa ma wɔn bisa ma wɔn so ɔma ne sika. Yɛ busa sɛ bàtà ɔsɛ ɔma wɔ sika. Maa busa sɛ ɛ wayɛ ɔbɔne wɔsɛ ɔnyɛ mɛ bɔne wayɛ ɔbɔne ɔkɔ ano asa bɛsi wɔ akyi mama mi de mi mi hu problem ɔde baa yi o mi mi hu problem ɔde baa yi. Mmiɛnsa ne nan. Ɔsɛ mi de de bi a mi ka kyerɛ mi sɛ ɔmo ɔmo sɛ ɔmo adeɛ yan baa 3 billion ho a mo ayɛ mo ntɛ ha baa 3 billion ne adeɛ adeɛ a mo nso so o fine fine girls. Wọ́n yà kà n'ọkọ ká di ase. Onye na yɛ nya akasa ase na yɛ kɛ mo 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 nfɛfoɔ maa ba ase a mo de 3 billion ne adeɛ adeɛ mo kɔ ase na mo de ba ha yɛ tete tete kɔ ama mo ma bi mo di bɛn. Àwọn akye koraa no yɛn fere yɛn. Ade a mo yɛ yɛ wei na wabɔ ɔmɛgye a wakyɛ yi bi. Ɔn maa mɛ de mɛ sɛ Latifa sɛ ofi sɛ ɔbaa sɛ ɔpɛ mmoa firi makosɛm ti ɛ ɛ open up na baabi ɛsɛ sɛ because mama sɛbi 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 mɛ wɔyɛ mo ɛyɛ tefo nti yɛ nyɛ nkwasiafoɔ saa ɛna yɛ yɛn pɛ sɛ yɛ bɛ create impression abɔnten ama na ayɛ te sɛ asɛ wɔn deɛ wɔn nya de obi ba yɛ anam agye sika de ama no we don't do that here yɛ ti w'asɛm ɛsisi mu sɛ ɛbɛ boa ɛna yɛ yɛ nti wodi ma mɛ ka ɔtɔ ntwom sɛ de waka ɔtɔ atwom a wosia no na wowie a yɛ yɛ yɛbɛ dɛ biem yɛntumi mmie mu saa deɛ ama yɛntumi nso mmoa wo nti Latifa ɛmra clear na yɛnhunu baabi a wɔgyina na yɛhunu baabi a mfomsoɔ no firi no yɛtumi address case no yie na ama wɔn yɛ responsible no yɛ yɛ charge wɔn for that but deɛ ɔkeka yi deɛ ɛmɛ so far Yɛnyɛ hunu baabiaa n'asɛm a ɔkeka no ɛda na deɛ ɔte hɔ a wɔyɛyɛ ne ho yi deɛ menyɛ sure sɛ ɔ really ɔbaa sɛ ɔpɛ boa ɔho nti maa me deɛ ɛ nana. Marco ne nsɛm no a ɔkeka yɛ nyinaa no wamfa yie wanyɛ obi ama no antu ne fo sɛ mɛmfa soro ha na soro ha deɛ daabi deɛ ɔte dwa mu no yɛnhyɛ da mfa nneɛma mbubu ngu nwurawura n'ani ase saa. Na ɛnyɛ saa a, ɛmmoa wo. Wo se wohyiaa aberanteɛ no, w'asɛm a wohyɛ aseɛ aka no o, wohyiaa aberanteɛ no, ɛna maa kɔbisaa no sɛ na ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔse na menyɛ deɛ adwuma biara. Afei deɛ woreba abɛwia, woreba aba abɛka sɛ na worekɔpɛ bosea wɔ ne hɔ akɔ akɔ akɔyɛ adwuma. Nti ɔ ɔ na ɔbɛn mo? Ae, wogyina ha ne baabi ɛtɔn deɛ hɔ yi koraa menhu ne fie. Wahwɛ, tie asɛm a ɔkeka. Na ɔma wo ho kyerɛ dabi, ɔhwɛ me paa. Ɔhwɛ me paa. Baako ɔno koraa deɛ, na ɔhwɛ me koraa sene me kuromuni no. Na me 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 m'abusuafoɔ ɛmpɛ ɛɛ asantefoɔ. Na ɔmo ɔmo ntu ba. Nti bɛrima no deɛ ɔkaa sɛ ɔbɛtu ba. Nso wohwɛ wɔn kyɛ sɛ wɔn asɛm no a wɔn ankasa na wɔka no ahaa. Asɛm no a woreka no, afei deɛ mete hɔ ara mese, ah, ababaawa yi sɛdeɛ ɛsi de nsɛm yi ɛrekyekyerekyekyere ne ho yi ara no, ɔntumi nyi biribiara no biem. Ɛna sesei no ɔpɛ sɛ ɔka nokorɛ no, but deɛ ɔdi kan ka no, aha, deɛ ɔdi kan ka no, wabrɛ, aha. Ɔpɛ sɛ ɔka nokorɛ no, but sesei sɛdeɛ ɔsi hu nneɛma no, wayɛ basaa na ɔnhunu deɛ wɔrekekakeka. Sɛ asɛm a wɔreka no, Marco, me deɛ mehu no sɛ ɔhunu aberanteɛ no wɔ hɔ, ɛna ɔhuu sɛ ɔbɔ ne ho mmɔden na biribi kakra wɔ ne nsam. Nti ɛneɛ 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 mɛnyɛ ma menhyɛ da mfa me ho nkɔhyehyɛ no. Na ɛneɛ ɛneɛ ɔmmɔ bi ngu so na memfa because sɛ wɔno na ɛnyɛ mo wo deɛ a na ɔnidii w'atɛm na ɔnkaa biribi bɔne nkyerɛɛ wo, ɛyɛ dɛn na wobue w'ano ka kyerɛ no sɛ ɛba no ɛnyɛ wo dea? Ɛba no nyɛ wo dea no aseɛ ne sɛi? Nnipa yi nso a wɔhwɛ woɔ, wo se wonyim no, wonyim a woka kyerɛ no sɛ wonyim nyinaa no, naawɔtwe mmienu ɔma wo 100 Ghana, bosome ɔma wo 200 Ghana. Wowooyɛ no mpo no a ɔbɛn woɔ no mpo wantumi amma fie hɔ mmom deɛ, nanso wo sika wɔsɛnde ma wo. Nti deɛn na ɛkaa w'akoma, pushii w'akoma ma wo bo fuiɛ ara sɛ ɛba no nyɛ ne dea? Ɛdeɛ ba bonsam bɛn. Wɔhwɛ wo. Bonsam bɛn. Wɔhwɛ wo. Ɔno na ɛbɛyi wo firi hospital ne nyinaa wɔsɛnde. Ɔsɛnde. Na hwɛ na ɔmfa n'ani amma fie mɛdɛ ɛmɛsɔ akwadaa no mu mɛhwɛ woɔ. Na mmom ne nyinaa wɔsɛnde. Enti deɛ bɛɛ paa na ɛbɔɔ w'akyi kɔ ɛmaa woka kyerɛ bɛrima no sɛ ɛba no ɛnyɛ ne dea. Wɔso ɔsan ka kyerɛ no sɛ ɔmma no sika biom nkɔhan dan no. Yɛ a bɛrima no mfa mma no no na ɛmaa ne bo fui sɛ ba no nyɛ ne dea. Ah, na wei yɛ bo fu. Wei, ɛdeɛ ade na ɛme yɛ bo fu wɔ wei ho a wobɛka akyerɛ barima sɛ ɛba no nyɛ ne dea. Enti na deɛ barima no koraa no, ɔno deɛ ɔsusu wɔ n'akoma mu sɛ wode bɛhyɛɛ no no, ɛyɛ nokorɛ. Wode ba bɛhyɛɛ no because asɛm wei deɛ wokyerɛ mu kyerɛ obiara Nteaseɛ nnim. Nteaseɛ ne ne kɔn ne ne hwene ɛnni Sɛ ne hwene sɛ no na ne baabiara. ti Enti na sɛ no. bɛrima no se ɔbɛyɛ DNA. Na ma menka biribi nkyerɛ mmaa no bi no. Mesrɛ wo o, ɛnyɛ barima nko ara na ɛba aba abɛhwɛ wo o. Sɛ kyenkyene atwan barima yi ɛna mede me ho kyere me deɛ a, mekɔ barima hɔ sɛ kyenkyene ara me deɛ makɔsua kumaa no yɛdidi mu. Nti yɛnnidi mu na yɛmfa sika mmrɛ wo. Kookoo. Kookoo, wo ba abɛte. Yɛbɛte. Dabi, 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 dabi. Dabi, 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 dabi. Deɛ Yɛte woyɛeɛ yi, kookoo. woawerɛpu barima no koraa. Deɛ woyɛeɛ yi, woawerɛpu barima no koraa. Woatumi awura barima no dɛm sɛ worekɔpɛ bosea. Na woakɔ akɔpɛ bosea, worekɔpɛ sika. Na woahyɛ da de wo ho ahyehyɛ no ara hunu sɛ mmarima deɛ, ebinom mmerɛ. Wosɔ adeɛ no mu a, wɔyɛ ne ho hwee ɛnyɛ yie. Ɛna Nyɛ hɔ ɔno de nko bɛfaa ara. woɔ. Nti wo koraa no woakɔ rape barima yi o. Ɛfiri hɔ nso so wowieeɛ no, na ɔyɛ moa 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 na wokɔ. Sɛdeɛ woka w'abusuafoɔ asɛm yi, w'abusuafoɔ ho nkyere wɔn. Wɔn wɔ sika. Deɛ woka sɛ woreyɛ biribi seesei a, yɛbɛboa mo ayɛ. Nti wo ankasa na wonyɛɛ w'adwene sɛ wopɛ Ɔmmɔɔ sɛ ne ho woyɛ so. biribi. Seesei wo, Mark wote asɛm a ɔkaeɛ? Ɔfirii hɔ baeɛ no, ne nana bi na ɛde no baeɛ, ɔbɛtenaa ne nkyɛn. Na Ne ne maame adamfo, ne ne nana adamfo. Ne nana adamfo nkyɛn na ɔbɛtenaeɛ. Na ɔbaeɛ no, ɔrebue pipe a, ɔsɛ hmm. Ɔmpɛ nhyɛsoɔ. Ah, ɔrebue pipe a, nana no sɛ hmm. Ɔyɛ wei a, ɔsɛ hmm. Ɔyɛ Ɔte wei a, sɛ ɔsɛ yɛtua hmm. ka. Wahu, ɛkyerɛ sɛ wompɛ berɛ. Ah, na wan wante ase wɔ ɔka hyɛ wan. Ah, ɔsɛ na metee sɛ Ɛbi yɛda baabi a yɛgye Dabi, gyensɛm. wɔse wɔyɛ wei a wɔyɛ wei Wɔse ho. na ɔpɛ sɛ ɔde ne ho. Ampa, ɔmpɛ na ɔmpɛ sɛ ɔmpɛ nhyɛsoɔ. Ah, ɔse wopɛ sɛ wɔde ne ho. Ah, ɔmpɛ nhyɛsoɔ. Na ɛna yɛayɛ me Ɛna ɛmaa ne operation. tee sɛ ɛyi, Yɛayɛ me woda baabi operation a mepɛ ten sɛ de cedis. ɛna bɛrima yi koraa wɔɔka yi no wohu sɛ deɛ nti a wɔntumi nka sɛ bɛrima no yɛ nipa bɔne nyinaa nie because wopɛ sika ahan dan mama wo bi sɛ fa han Woamfa dan anhan. Wokɔ haa dan yi nso so aso na wonim sɛ ɛyɛ dɛn ara a ɛbɛso wɔn. Ei, mesrɛ wo, Awuraba, deɛ woyɛ yi deɛ, wobɛma abusua bo afu wo ara ma barima bi a ɔbɛfa wo biara ne bo bɛfu. Barima biara a ɔbɛba abɛda wo so biara bɛsɔre biara ne bo bɛfu. Ei, na ɔbaa na wobɛyɛ tabam saa, tebɔm saa no. Na wo, ɛnɛ mmaa yi a yɛn ani abere wɔ Kumasi dwom yi, ɛduru Adwoada anɔpa kɔpem Fiada a, bɛsene kɔhwɛ mmaa no. Ɔmo ɛduru ahomakye nɔnnan na ɔmo asɔre, na wei gyina ha, na wei si ha, na wei yɛ dɛn, na wei fa ha, na saa mmerɛ yi na wagogo wo ho sei ara, na bɛɛma bɛn na ɛba abɛfa wo saa no? Sɛ wo deɛ wobɛdi biara ɔmfa ma wo anɔpa, na wama wo baabi awia, na ɔma wo baabi anwummerɛ. Seesei baabi a wobaeɛ bɛdaa ha yi koraa no, woanya adwuma a woyɛ, wo tiri yɛ, woanya adwuma a woyɛ. Wowie nso so a woasan abɛka sɛ, honhom bi di m'akyi. Honhom bɛn? Honhom bɛn na ɛdi w'akyi? Honhom bɛn na ɛdi w'akyi? Me deɛ mesrɛ braa no, mesrɛ no, sɛdeɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛyɛ DNA no, ɔmmɔ mmɔden na ɔntu anamɔ mmɛyɛ DNA. Mesrɛ no a, sɛ number no wamese bia because yɛafrɛfrɛ saa yɛnnya, nti sɛ ɔnim a, ɔmfa right number no ma yɛn na yɛmfrɛ no a yɛbɛnya no na DNA no deɛ, me deɛ me ne bɛrima no yɛ adwene, ɔde biribi asie bɛrima no, bɛrima no mmɛyɛ DNA. Na ɔbaa yi deɛ, deɛ ɔrekeka no deɛ, nteaseɛ nni baabiara. Ɛna w'abusua bɛpo wo a, deɛ woreyɛ yi, me koraa me, me ba ne wo a mɛpo. Me, me ba ne wo a mɛpo deɛ woreyɛ yi. Ei, na wo yɛ bɛ wo bi aka wo ho ama Adwene na wo wɔ fam, ɛbɛ. wokura adwene kɛseɛ. Nanka, wobɛbi ti wo sɛsi ɛ, wei mo, ɔnanka, oi, ɔbɛyɛ moa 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 moa, wobɛhu ne mmɔbɔ, wobɛhu no a sika bi anso ne din, hwan na wɔkɔ no baabi. Nti wei, me me ba ne wo, na wote fie, me, me a, memmoa wo nnɛ. Me mmoa wo kyena wo bɛsen akɔ. Maako deɛ nti a mesi 6 months ɛnyɛ ɔne bɛɛma no na ɛtenae 6 months ne sɛ bɛɛma a ɔno te kurom hɔ a na ɔɔba Kumasi na ɔpɛ woɔ ɔno ara na ɛsee wo pɛ ɔde wo ba abɛtwa street wɔ ha ɔde wo bɛba da baako aba aba abɛtwa street oh na sɛ galamseyfoɔ deɛ me ma yɛ adwuma wɔ mines ase Enti ɔɔ, na ɔde wo bɛnenam mu kakra, ababaawa kamakama sei a wo yɛanya wo wo ho si wo ho so sei. Ɔde wo bɛba na ɔde wo bɛnenam mu kakra, ɔmo nso so ɔmo pɛ show, ne abɛyɛ wo show kakra wɔ Kumasi, ne abɛkyerɛkyerɛ wo nneɛma bi kakra. Nanso so wɔhuu sɛ wode biribi ahyɛ no nti no, wɔnni anigyeɛ biara a ɛsɛ sɛ wɔde wo yɛ dɛn? Ɛnanteɛ. Enti ne deɛ ara ne sɛ, ɛnyɛ hwee, mekɔɔ hɔ bi. Enti me me menhwɛ na mempɛ biribi kakra nyɛ dɛn mma no, na obi ba koraa mpo a, mɛtumi ahu obi ba no mayɛ dɛn, mayɛ no papa. Ɛna piewa no baeɛ no, ɛba no nyɛ ne dea. Enti waka akyerɛ no awie, enti wɔnyɛ DNA. Mesrɛ no, baabi a ɔnam biara, ɔwusu ei, ka wo ho, ma wo ho nyɛ ha, na bra bɛyɛ DNA no, na mepaakyɛw twe wo ho firi ababaawa wei ho, na wɔn w'asom nyɛ dɛn, ɛnnye wo, abusuafoɔ koraa ne wɔn ani nhyia. Nti wo nso wontumi nso ne wɔn ani nhyia. Ababaawa wei nso so ɔntumi mmoa w'abrabɔ mu. Nti wo deɛ ara ne sɛ yɛ DNA. Ɛnyɛ wo deɛ a woapagya wo nsa na afei deɛ w'asom ayɛ dɛn adwo wo sene sɛ ɔbɛnam baabi a na ɔbɔ wo din, ɔgyina ha a ɔbɛbɔ, ɔnam ha a ɔbɛbɔ, ne nyinaa na ɛtaataa wo din ho. Nti wowie wei wie na wohu sɛ DNA no nyɛ wo dea a, na ɛneɛ ne neɛ woama wo nsa so. Na DNA no nso deɛ ɛnyɛ wo dea. Megye tom nti bra na bɛyɛ na w'asom nyɛ wo. Ɛno na wɔn wie a, yɛwie DNA no a ɔse Ayɛ sɛ bra baako bi no, bra baako bi no, mehyiaa no ayi o, me ne no kɔdaa baako bi nti. Onim paa deɛ ɛyɛ ne ba. Ɛbɛyɛ sɛ maakɔ wura fie, ɛnyɛ saa na ababaawa no ka kyerɛɛ yɛn. Yɛwie yɛ si yɛsan kɔyɛɛ second one koraa ka third one san baa. Sɔfo no deɛ no. Ae. Sɔfo no deɛ no. Sɔfo no deɛ no. Ɛnyɛ deɛ na ɛnyɛ ne deɛ asɔfo yi gyee ne ho ɛfam sɛ buram. Na wɔda fam. So wɔn mewuro de ana adan. Ne ho atɔ no. Sɛ sɛ wɔn twa wɔn bɛ twi. Hwɛ. Wɔtwa wɔ baa saa. Wɔn bɛ twi no. Nkurɔfoɔ. Ɔn ɛne sɛ hwɛ wɔde yɛ nti wɔyi ɛnyɛ wɔn wɔn se yɛ bɛ wie. Na wɔsan kae yɛn. Ɛɛ bra baako bi no nso so ɔno nso so na mehyia n'akyire ha no. Ɛna ɔno deɛ baako pɛ na mene no yɛɛyɛ o nti ɔno deɛ na mekaa sɛ ɛnyɛ ɔno a nti na menya me menstruation fa ho yɛkeka sɛ mo nyinaa momɛyɛ bi mo mmra mmarima no mo nsɔre na mo nyinaa momɛyɛ bi na ɛnyɛ moa bebree yɛde ahyɛ mo montoa na mo na mo mmra mɛyɛ wobɛhu sɛ anigyeɛ bɛyɛ dɛn ɛbɛba fie bɔkɔɔ. Anigye bɛba fie bɔkɔɔ nti ehm Stephen Owusu baabi a wɔ biara no yɛgu so ɛfrɛ wo sɛ ɔfon no adum na obi ayi w'asotra na wabɔ mmɔden asɔ no afei yɛatumi ne wo adi nkɔmmɔ. Yɛntwa yɛn ho mmra yɛba a Evangelist ne Sikapa de wɔn. Tumi fo. Ɛse ma menkyia aboa biara na mmom aboa no pɛ ne ho asɛm na ɔbɛwura me dɛm sɛdeɛ moayɛ yi a oyo wopɛ wowu a wobɛnya wopɛ nso a sɛdeɛ moayɛ yi a moawura mu yi ɛno deɛ mewe mo a menyɛ bɔne kramo mmara no nkyerɛ saa ka mekyɛsi mo abɔnten deɛ a nka mayɛ bɔne ɛna agya sɛ sɛ berɛ a wɔka saa wɔtwe gyina na ne to toilet palace yɛbɛpɛ deɛ wɔ ha yɛwu deɛ meka kɔ sɛ ababa wei waa na wura aberanteɛ yi dɛm nka wɔmfrɛ wo kɔpɛ bosea yɛ kɔpɛ bosea ka bi atwɛn koraa wɔkɔ adwuma berɛ nka mesrɛ wo me ne wo kɔmɔ ne ade na watam bɔde wei de akɔwura obi dɛm na wopɛ sɛ wɔnyɛ wo dɛn ɛna ɛnɛ nso there is no free lunch wɔmfa ma wɔnim wo ɛbi a wo ne nam baabi do wɔnim wo koraa no a sɛdeɛ woka sɛ wɔabusuafoɔ mpɛ asantefoɔ asɛm ɛna ade ade no ɛyɛ ɛnyɛ sɛ nkramofoɔ no mpɛ asantefoɔ asɛm fine ɛyɛ som wontumi nkɔ mu nkɔfa wɔn baa wɔ abira womfa wɔn ma mbɔ fam that is the law ti sɛ wobɛtumi ayɛ a bra bɛfa no amammerɛ wɔ hɔ sɛ woyɛ na wayɛ na nso watu ba nti wode Stephen a ne ama ɔsalifu aha anaasɛ Sadiq ne yɛde ama wo na yɛ wɔ yɛde wo kyɛ aka ho afei wabɛka ne nyinaa ho na ayɛ pɛ fine ama saa wode wo ho ahyehyɛ no na wanyem wawie nti ɛde ebiewu ɔse ɔbɛkɔ nkramu no wo nso still wo so papa mo so wɔ mu mpene nti di ebiewu nka maa deɛ nka deɛ ɔwɔ ne sɛ nka girl ne nua maa no ne nua mɛma no ka adeɛ wɔn bɛyɛ bɔ yi ne ho sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔfɔ so no ɛna ɔde no ɛ ɛ ɛkɔ hyɛ baabi na ɔde ka adeɛ ne nua mɛma no bɛyɛ bɔ yi no ko ntumi ntena kurom ɔnyɛ ne galamsey no but ɛnyɛ si awie nti ɔno aso pɛ so ɔba fie nso a nso wosi no kwan. mehu sɛ ɔno na esi no kwan. Ɔno na esi no kwan. Saa na mi mehu no. Ɔno na esi no kwan. Sally. Because ka bɛrima a wagye atum sɛ adeɛ no yɛ ne dea fine yɛn kɔ mi nkɔ hu yɛn fɔ obi adeɛ basabasa saa wɔ abɔnten ɛdeɛ ɔwɔ wura akokɔ bi ɔnam abɔnten bi a efie ofiri mu odwan bi ɔnam abɔnten bi a ofie ofiri mu gye sɛ nana kɔkɔnfɔ bɛyi nko anakyi obi dwan a wɔn nko ayɛ yɛhu baabi kora wɔde odwan na kɔ akɔhyɛ but aboa bi a wɔ ne wura so ɔho. Because ɔsɛ wɔnyinsɛn no koraa no bɛrima no kaa sɛ ɔnyi ngu sɛ wɔn wɔn wankasa ɔsɛ nkuokɔyi agu ɛna n'adamfo bi ka kyerɛ no sɛ ɔso daeɛ no na wakɔyi nyinsɛn agu ama mogya atu na ama no awu. So ahu after all nipa no nso wɔhwɛ wo ɔma wo sika woyɛ wei woyɛ wei woyɛ wei nti deɛ bɛɛ bio na aka. Yɛ afei deɛ aduru sɛ mɛ mɛ mama maame nka nkyerɛ mmaa bi sɛ mpena twe no yɛn ha dan wɔ mu. Nana kura yɛn ha dan wɔ mpena twe mu. Na walefoɔ koraa ayi 2 years ne so a na ano sɔfo deɛ 2 years yi so yi. Hwɛ ne bere ne kwan ɔfa so a wɔsan akɔ tua bio. Wɔn wɔn koraa waware. Wɔn sɛ wɔtuo. So ahuro na mpena twe yɛ mpena twe yɛ yɛn ha dan na yɛ mo nka nkyɛn ne sɛ wɔn ha dan ma me ne akwadaa ne ndɛm. Mama Bible sɛ deɛ ayɛ mma wɔ akoma mu ɛna pii. The fact sɛ pie wɔ ano sɛ akwadaa ne nyɛ wo dea, that is the real issue. Wɔ abere a woso wɔ ɔde sika ba. That is the real issue. Deɛ ayɛ mma abu so wɔ akoma nim na pie wɔ ano. Afei ontumi nkɔntɛni bio. Ɛnna mɛ ɛdan na so saa bɛ han bio ma ma ka ho asɛm kakra nti mi bu afu ɛne akwadaa no kora nya wo dea. Deɛ ayɛ mma wɔ akoma nim no ɛna abu so wɔ abɔnten no. Nti wokaeɛ no bɛrima nso so tuntum pɛ n'ase fie akɔ ne mframa aho no bɛ so odi mframa n'akyi saa panyan ase fie no ɔdɛm ɛ atuntum pɛ dɛ ase mframa na ɛde mbae wonya kaeɛ no ara na ɔteki ne stance wawie wia yɛgye no kɔnfoɔ no ɛyɛ ne obi kɔkaa bi a ɔsɛ hwan ne kwakuo no wɔ ha ɛno ho me nua bu fu ya kɔ akɔ yɛgye no kwakuo no mo nso moyɛ mmienu na boa me nso meyɛ sɔfo meyɛ difo ɛdɛn na kwakuo bɛ ne gyina dɛm a nti wa wɔnum asɛm so ne ɛgyina bu foɔ no wane gyina bu bi waka sɛ nyɛ ne dea nti wate aseɛ watwe ne ho Ekura de ɔde ba last week sɛ ɔbrɛ 2 million. Ɔsɛ bɔyɛ ne tirim asɛmpa o, bɔyɛ ne tirim asɛmpa. Ɔho adeɛ no sɛdeɛ esi keka kɔ no wɔkɔ no na biribi wɔ hɔ mama adeɛ no ɔho wo last boy no a ne ne bɛ gyae no sɛ wɔama bɛɛ bosome 3 bosome 4 ama na wofiri hɔ a bosome 2 wosa akɔ foforɔ ho a ɛyɛ last one deɛ. Oh, Kofi yɛ nam ti mu ɔkyɛ mu wɔn wantwɛn 3, 4 months ama wɔ menses ama baako wɔ ama mmienu na sɛ wode ne ho abufuo obiara bɛka yan mɛfɛ bi amena hu sɛ me soma wawu bɛrima wo nso fa abusa ne sɛ wo ne baako no gya abosomi sɛ ni yesu kora deɛ ni adagye de hwehwɛ mu watwe ama me ne deɛ asɔre yi deɛ nsu fi bi adim gya samina huro wodi gu gya so edum kabad wodi gu gya so edum bibi ha ebe dum deɛ pɛ nsuo na dum gya no deɛ a ɛnyɛ afɛ na mekɔyɛ research sɛ wogya abosomi sɛ nna awotwe sɛ ni waba ne deɛ ɛno ano me nso metoa so ɛno ɛhɔ na de asɛm ne ba no nti no bɛyi sɛ ɔpɛ DNA yɛbɛsrɛ no ne phone no deɛ wayɛ no no sɛ nso numbers no na mistake a anaasɛ wɔhwɛ wɔtie ɔnhwɛ screen no na ɔnfrɛ ne nfa yie nto yi yɛsrɛ no a sɛ akwadaa no yɛ ne dea deɛ ɛna na ɔde girl yɛ gyina baabi bɔne di sɛ ɔsɛ yɛapam no afiri fie. Wɔ bi wɔ hɔ nso a na ɔwɔ yere wɔ Kumasi o nti sɛ wɔbɛfa phone no paa ma obi ate ne voice aka akyerɛ ne yere deɛ ɛneɛ lalai wɔbɛdum phone no. So na obi a wɔyɛ such a work saa nso koraa no wɔbɛwɔ yere 44 years, 44 years, wɔyɛ responsible man so wɔyɛ responsible man wɔn ebi mɛtwa mi ho kakra na wei mɛbra na abɛfa wɔn so ogu m'anim ase deɛ ɛnea memfa so yɛbɛsrɛ nkwadaa no a wokɔtwe mu akɔ wokɔtwe mpena sisi ano akɔnyem wokɔtwe mpena sisi ano akɔnyem yɛmfa nyinsɛn ɛmblɔko bɛrima o yɛmfa nyinsɛn nsi no kwan ɛno koraa deɛ ɔbɛka sɛ wɔhunu akokɔ nyina ne ba ɛdi n'akyi da wɔn enti wokɔ a afe koraa no twɛn wɔn abie na ano sɛ nyem ma me a wɔka sɛ ɛneɛ kɔyɛ nwa deɛ na menyem ɛnyɛ sɛ wɔnom na nso wanom na mu mmienu nyina mo borɔ kokɔ na waa mfie 5 akyi na bɛtwe mpena mfie 5 na akyiri afe a bɛwareɛ na wopɛ ba na wonya bi a hɔ na bɛhu sɛ wiase yɛ mmienu enti ɛbɛsrɛ mpena twe na mokɔ mu no momfa nyansa nkɔ na montena mu na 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 ɛbɛyɛ yɛ ama mo wobɛware nso a na waware no na asɛm de n'asɛm kɔ na nyinsɛn wei deɛ me deɛ me deɛ tumi ne deɛ ɔde firi baabi na ɛbaeɛ ɔde firi baabi nti DNA no will prove sɛ Stephen dia anaasɛ Zakari ɛdeɛ maame da ase. Ma wei deɛ bɛrima yi koraa deɛ sɛ ɔni fault o. Ɔni case. Nti ayi wei deɛ ɔnfo deɛ sɛ ebi a wosuro sɛ ebi obi bɛte akɔka a wei no afa akyire mu a adum ha yi a na waba wafa number no a na waba ne atena ase. Because wei menhu mfomsoɔ bi a ɛwɔ mu because just last week watumi asɛne 200 deɛ a upon everything no still onim sɛ ne ba ɔhwɛ no. Na gay yi na mama n'ani nna hɔ. N'ani nna hɔ. Wohu sɛ ɛm youth no aba no ankasa mmaa no we feel sɛ yɛnya barima bi a sɛbi biribi wɔ ne nsam a oh ma memfa me ho nhyehyɛ no kakra ebia na manya kakra bi afiri hɔ. Saa na mehu no. Nyɛ saa a ɛdeɛn ɛdeɛ adeɛ a. Sɛ wo maame atumi ama wo container sɛ fa yɛ adwuma a, sika bɛn biom na wopɛ a wo maame nti anaa wo brothers no ntumi mfa ma wo. Wohwɛ no a ɔyɛ obi a ɔpɛ freedom. Ɔmpɛ sɛ obiara bɛhyɛ no so. Obenya no ɛɛ because wote wo maame, wo nana adamfo nkyɛn. Sɛ wobue nsuo na sɛ ebia sɛdeɛ osi bue nsuo na ɔmpɛ a, ebia maame, nsuo no sɛdeɛ mesi bue no nka memmue no sɛn? Na anka wakyerɛ wo. Na wo wompɛ. Woatumi atu sɛ obi se mekɔda baabi a ten cedis. Nti no woatu afiri baabi a ɛhɔ wonya at least wontua hwee, woda hɔ kwa. Wontua wontua nsuo na ɔse wo exactly. So wate aseɛ? Wa, wa, woanya ho akɔda baabi tua ten ten cedis, aberɛ a wo nana nim sɛ me yɔnko ni, kɔtena me yɔnko no nkyɛn na pɛ abrabɔ papa bi bɔ no. Woafiri hɔ sɛ mebu nsuo a, na ɔrekasa, meyɛ sei a na, ɛnneɛ na ɛyɛ deɛ ɔnkasa yi. Ebia na ɛda na papa ɛka sɛ obi kɔ ha ɛkɔtena dɔpraprɛm, yɛ deɛ ɔnkasa. Because eh, wote, wote ne nkyɛn, wote obi te. Ah, papa mede yɛ example kɛkɛ so wote obi te eti sɛ woyɛ adeɛ na nipa ne mpa a ɛno na ɛwɔ sɛ wogyae na deɛ ɔpɛ no woyɛ ma no na wo nso so at least wotwɛ kɔ hɔ kakra na nyame yɛ wadom na nsa so biribi so a woatumi afiri hɔ sɛ me deɛ mepɛ me freedom ɛna mepɛ sɛ me nkwa na yɛma wo sika first one wode kɔ han dan. Maame, first one na ɔde maa wo no, wo wo han dan no na ɔnsan ma wo sika nkɔ han. So maame sɔ ne so maa ne han ne wa ne yie ɛwɔ Christia aso. Nti asono deɛ adwuma na na woyɛ a wontumi nfa nkɔ han bi ntena mu a gye sɛ ɔno bɛrima no a ɔne wo nni hɔ biem o mama ɛnyɛ sɛ ɔno da so oh deɛ operation na ɔmɛhwɛ mma a yɛayɛ ɔmo fɔ fɔ me maame bi wawo fɔ ne ma ne nyɛ atwa no ɔda so yɛ adwuma sɔre ahomakye kɔ sɛ ɔba 3 years akora 3 years da so te wo ho te hɔ Na yɛ 8 months ne yɛate yɛ ba kɔ school o, day care, ɛho a, 2 months, 3 months ne yɛgya yɛ ma ɛ atototoɔ ne yɛ bɛ adwuma. Wompɛ brɛ. Ɔbaa nso a wompɛ brɛ biara no, wo body ne brɛ because wode wo body ne bɛyɛ adwuma ate. Ɛɛ sɛ wompɛ brɛ, nti wode wo body ne bɛyɛ adwuma ate. Wobɛwurawura saa because wopɛ bosea. Nipa no, woahu no sɛ ebi a sɛbi ne nsɛm yɛ kakra. Obiara nso ne ne destiny helper, baabi a obefiri aba. Enti sɛ woahu sɛ ebia bra no kakra wɔ ne nsam na akɔpɛ kakra, ɛnyɛ ne dɛm na yɛkɔwura. Ebia bra mpɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ na anka abɔnten hɔnom a, ɔno mmom frɛ wo sɛ ebia ɛneɛ bra fie ne yɛnka deɛ a, na wokɔ. Na wo ara wode wo ho kɔ deɛ a, na kyerɛ sɛ wo ara na woahyehyɛ adwuma no dada. Ɛna woahu sɛ bra no nso ne mmerɛw yɛ mmarima nso de ɔmo mmerɛ yɛ wɔ hɔ sɛ sɛ ɔkɔ enufu ewu apusu ne sei woahu me deɛ yɛ esisi wɔ ani asa de cross asa ahyɛ mu deɛ ama taa yɛ ne bi na ɔde cross ahyɛ mu na wapu ne to no sɛ sɛ ɔkɔ mini skirt bi a ɔde kɔ nyɛ asɛm ketewa mmarima mmerɛ yɛ wɔ ano no onya hu nofoɔ no a yɛaha wo sɛ ama taa yɛ saa ɔhyehyɛ ne nofo no a na ɔde cross no ahyɛ mu aha na emia no ɛyɛ ama mɛmɛ nhyehyɛ aha na omia no. Enti ɛm sɛ ɔkɔ a berɛ a ne nso ani bɔɔ so a ɛho ayɛ hyɛnhyɛnhyɛn saa no, ɛna ɔde ne ho kaa no. Na ɛyɛ dɛn na wawo? Wonnim wo mma date of birth. Maame, nkwadaa koraa nnɛ, small small girls yi a wɔwɔ koraa, wɔnim wɔn mma date. Enti wontumi nka saa asɛm no nkyerɛ yɛn. Wonim paa na anim sɛ woanhwɛ yere no akɔbɔ so, bɛrima no te fie sese. Ɛnnɛ yi a, yɛn nyinaa koraa sese. Ɛnnɛ yi a. Ɔno na ɛtumi sese ma taxi driver bi di ne ho. Ma ɛyɛ serious o. Youth na yɛaba no ho. Me me hu ne sɛ asɛ yɛde nyinsɛn no yɛhu ne sɛ sɛ bɛrima wei ae Gen Z era no bɛrima wei wɔ bi nti ma menhyɛ da mfa me ho aha yɛ yɛtwam yɛ yɛtwam Gen Z no nti asɛ yɛmfa yɛn ho nhyehyɛ no kakra kakra biara at least ɛfa a nyinsɛn no ba pɛ manya no ba ma meɛnka nkyerɛ mo mmarima saa nyinsɛn no ɛntrape mmarima o wontumi mfa nyinsɛn bɛrima a wɔmpɛ wɔmpɛw ba wotia yɛyɛ nyame adom kakra a ɔpɛ no ɔde ma wo nti nka sosɔ ho saa ɔmmɛhan dan ma mama na ɔntumi nhan a wei yɛkɔka sɛ ɛba nyɛ ɔdea me han dan ma wo mentumi han mehwɛ me ba alright na han dan ma me na mentumi ase akora no nyɛ ɔdea maame wobɔ akora no nyɛ ne deɛ ampa. Ɔbaa bi a ɔnyem biara nim barima a ɔne no nyem. Wontumi nka nkyerɛ me sɛ wonnim barima a ɔne no nyem. Ɔbaa bi a ɔnyem biara, ɛno no, sɛdeɛ na papa reka no, bɛyɛ dɛ woayera wo sɛ wei. Wokɔ na akɔ kyɛke a, wo ara wonim sɛ nipa wei na me ne no daa last, nti ɛnneɛ nyinsɛn no ɛyɛ ne dea because definitely wokɔtwa scan a, ɛbɛkyerɛ wo, wobɛka wo last time a wo havee sex ne nyinaa, wɔn kyɛke na wo kyɛke kɔ back a, wohu sɛ wei deɛ ɛnyɛ ne dea. Nti maame, yɛn nyinaa yɛsusu sɛ nyinsɛn no, wode kɔhyɛɛ berɛ yi. Na adɛn nka Nyame ayɛ w'adom ama woahu a ɔmo a nyinsɛn ntaa nyɛ ɔmo dea no ɔmo na mmaa no ha wɔn paa. Kwasiasɛm nko ara na mmaa no di kyerɛ wɔn. Nsɛmhunu nko ara. Ɛne ɛsɛ ehu sɛ ɔwɔ yere koraa deɛ na ɛna asɛe. Yɛnyɛ hu sɛ ɔwɔ yere na asɛe. Mmabaawa no yɛsrɛ mo. Momma no nsi hɔ ara. Deɛ ɛwɔ w'akoma mu na papa kaeɛ na akaeɛ no, akwadaa no nyɛ ne dea. Enti wokɔ yi a, kɔ na kɔsese. Anyɛ hwee, wonim, wowoeɛ no, yɛkura ayi, weighing card ne wei no nyinaa ɛwɔ so. Kɔ na kɔhwɛ na sese, na hu sɛ akwadaa no nyɛ ne dea anaa ɛyɛ ne dea na san bra. Ansa koraa na yɛakɔyɛ DNA no ama w'anim agu ase. Enti me deɛ mɛsrɛ bra no ɔmfa no kɔ o anaa ɔde ɔmfa akyire no ɔmmra na wei wadi asɛm pa wei ne ho ne ho ni asɛm na wei yɛ asɛm pa ne ho wɔ asɛm pa ɔfa nyi wo bi ba no ɔhɛ no aha sɛ ɔhɛ no ɔhɛ no ee na wode akora na ɔme ka bi ɔba abɛgye sika na sɛ wonya bi ma ee ma kɔdi nufɔ ee yɛse Wo pɛ adeɛ adi folder a, wonya asɛm adi folder. Ɛɛ wokɔ akɔfa no o, wokɔfa no. Eti sɛ woyɛ w'adwene sɛ neɛ o wohyɛ da sɛ mɛma wo sika no bi, eti no ma memfa no ansa na mede ama no a, ebia na okura ne ti sɛ nyɛ w'adeɛ akyerɛ. Sɛ nyɛ wo deɛ a, woma ɔka nkyɛn taa na asase no. Aberante yɛfrɛ no Steven o, montie ne din. Yɛmfrɛ no Joseph. Joseph de ɔhunu Potiphar Mama ne sika. Wankasa bedi no. Mama ne nyinaa mu no kora ebia ɔne ne twe Wopɛ wu a wobɛnya. Wo na wobaa dɛm. After everything ɔne ne da wie kora sɛ akyi ɔmo saa twe mpena. Sɛ ɔsɛ ɔne ne tena six months. Ɔsɛ ɔne ne tena 6 months. Dabi wa sɛ yɛ kɔ anka so ɔso ɔkɔ hɔ sɛ nka ɔma ne bɔsi ɛnya bɔsi akɔ ɔkɔpɛ sika. Mama wɔba no a wɔahyehyɛ no ee hwɛ wɔhwɛ me so mayere me ho wɔ wɔba no a wɔwo so ba no wɔbɛdi wode ba a wɔbɛdi o. Obi ho kyerɛ no na ɔso ɔbɛpɛ biribi kakra. Mama there is nothing like free there is no free lunch. Ɔno na ɛbɛdi nkɔmɔ. Why do you come to my room? Wonni bi a wosi wonni bi. Mama ne fa ne nkɔtena abɔnten. Wo nso a wadi sika no nso bosia no a wɔbɛgye no so a woamfa ama. Ma ɛkura sɛ sɛ wobɛyɛ dɛn wɔ hɔ. Wankɔ dɛm o. Ah mama ɔno na twi ne wura hɔ. Wɔse mekɔɛ so ɔma me sika asopɛ so na ɔhyɛ dɛm sɛne ɔte ne fie anim so ɔyɛ dɛm. Ɛmmoa yi to ase bɔ yi wɔse sɛdeɛ moayɛ yi ara deɛ yɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛmmoa no to ase bɔ Latifa antoa Steven. Mama yɛbɛsrɛ Steven na ɔmfa ne kɔɔ na yɛnni nkɔmmɔ. Ɔnyɛ Joseph Joseph na edwane fam. Ɔkyerɛ yɛn nsɛm no mu yie because yɛn nim deɛ nti a Latifa ntumi open up no. Ebia na biribi wɔ hɔ nti Steven na ebetumi akyerɛ mu. Steven deɛ sɛ ɔtena hɔ yɛ nhwɛ ha ma yɛsii n'aboɔ. Ɛna Latifa si n'aboɔ. Joseph nso deɛ ohun deɛ odwane. Wɔn Steven ayɛ nhwɛ ha ma Latifa si n'aboɔ. Wɔn eti di no di no. Mama hiri edi no wɔn ɔno ɔhwɛ yɛ ama yɛsii n'aboɔ. Joseph nso deɛ wɔyɛ yɛ ehum wɔn na ɛkorɔ nti din no mmienu no nso nso ne wo mo nti Stephen no wɔhwɛ yɛ ama yɛ si na nti na Latifa si na boɔ. Nti ɔma yɛ ehunu wɔne ne tena because deɛ ɔmo ka deɛ abosomi nsia pɛ o na relationship no laxe because ɔnye mu yɛ wie yɛ no that's it. Ɛno ano. Nipa mpɛ no asɛm mpɛ nipa o. Bibi wɔ hɔ bibi wɔ hɔ. Nti um, yɛmfa second case ntoa so anan anaa yɛnkɔ a phone line no so. Ana ama afa mmienu bi fam yi wa ne yɛmfa eh, second case no eh, ntoa so na yɛnkɔ anim na menya nka yɛfa phone calls kakra nsa na yɛma second case na kɔ aba. Mavis Bio. Mavis Bio. Bio. Me ɛhefa na Mavis firi bae? Mepaakyɛw me firi Nkareɛ na bae. Nkareɛ panin anaa kumaa? Wei deɛ mete Nkareɛ kɔn Afari. Afari. Yeah. Okay. Enti eh, May, awia yi. Mepaakyɛw awie deɛ bɔkɔ maako. Mepaakyɛw meyɛ obi a meyiyi nneɛma tɔn, metɔn fos. Mekɔ kɔ yiyi na agya mede kɔ akyima nkakra nkakra. Enti mekɔɔ sister bi meyiyi nneɛma a mekɔ pie sister bi so yɛfrɛ no bi. Nti mekɔ a na makɔ akɔyiyi ne fos na agya mede kɔ akyi masɛ agya me nso menya bi a mede bɛtɔ aduane adi. Nti time biara mekɔ mekɔ a kakra a meyi na meyiyi ne nneɛma saa ma akyire yi ara asɛ. Me ara hɔ ara na me sɛ ɔnya nneɛma a na wafrɛ me ne ade. Nti ɛmaa me ne no bɛyɛɛ yɔnkoɔ. Saa sɛ time biara mekɔ ne hɔ kɔfa nneɛma nti na ɔnim me nso menim no. Nti mewɔ fie mmerɛ bi na awia koraa bɔ da no mankɔ akyima koraa sɛ na meyare na mewɔ fie. Ɛna me ɛyi me ba abaayewa frɛ me sɛ ma me nso menni phone nti me ba abaayewa na na ɛkura phone na ɔsɛ ma bi sister bi sɛ ɔne wo kasa. Ɛna me se wɔmfa mmra nti megyee phone no. Nti megyee phone na mebisa me sɛ sister bi na ɔse me mewɔ Accra o me ho akyere me mewɔ Accra ɛna me se na Accra deɛ saa tam so lockdown berɛ no mu nti wɔyɛ na mebisa no sɛ na Accra deɛ wɔyɛ dɛn ɔno ɔse nneɛma no a yɛnya bi sɛ lockdown na nneɛma ho ɔden nti na wɔyɛ wɔnya nneɛma ayi saa nti mewɔ kɔ Accra nkora na menim mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me sɛ wakɔdi Accra nti wanya nneɛma bi na nneɛma na wanya nneɛma no dɔɔso papa nti wɔ ne tiri ayɛ yam na kɔnya nneɛma paa wɔde ba nti wɔde ba na agya meme dwene sɛ agya wɔde ba a menya bi ayɛ dɛn akɔtɔn nti mewɔ hɔ na wɔka kyerɛ me sɛ wɔahyɔto sika nti sɛ ka menya bosea bi ama no a Memfa ma no, ɔde yɛɛ kaa sika de nneɛma no ayɛ dɛn aba abɛtɔn. Nti sɛ me ɔba a, na either sɛ mede ba a ɔde bɛma me nneɛma. Nti sɛ nneɛma no mehwɛ no sɛ nneɛma no a ɔde ma me no so sɛ ebi a mentumi mfa saa nneɛma no nyinaa a, ɔde ɔyɛ deɛ ɔba a deɛ ɔbɛdi kan atɔn no ɔde ho sika nyinaa bɛyɛ dɛn ɛbɛma me. Me nso na me sɛ na mefa nneɛma wɔ ne hɔ nti ɛmaa me gyee ne dii. Nti kasa no nyɛ mo. Na me nso me menni sika, me ba abaayewa ne abaayewa bi wɔn tɔn blender. Enti na me ba no sɔre a ɔse ɔyɛ adwuma foforɔ nti wɔntumi mfa nkɔ akyima nti me na na mede kokɔkɔ akyima ma me ba no. Ah, blender no. Nti meboaboa nkwadaa no sika no ano ara na aba abɛdi me nsam. 30 million. Nti meyɛɛ nam sɛ neɛ memfa menya nneɛma ntɔn. Nti neɛ memfa Georgina mu sika yi na mede maa bi no sɛ mede Georgina mu sika no ma no ayɛ dɛn a ɔba ɔde nneɛma no ba a Mɛtɔn nneɛma no ayɛ dɛn? Mɛkɔ akɔgye nneɛma no de ahyɛ mu. Nti sɛ ɔne me kae sɛ ɔde nneɛma no ba, either sɛ mede nneɛma no ba abɛgye na nneɛma no kaa ma na ɔde reba. Nti meba no mabɛyi me deɛ na deɛ ɔno no ɛbɛka watɔn. Ɛna maa mekɔfaa mmaayɛ yi sika na mede maa no. Fɛ dɛ maakɔ mede sika yi maa ababaawa yi wie na ɔgye sika no a nneɛma ɛbɛba na ɔtwe no maakɔ ɔsɛ nneɛma no mmae. Na ɔtwe mmienu no maakɔ ɔsɛ nneɛma no mmae. Na ɔtwe mmiɛnsa. Ei, fe deɛ me yam de me prɛ hɔ na me se ya, bi yɛ aku me, makoma. Georgina mo sika na makɔfa ama no no o. Asɛm ato me. Fe deɛ mɛka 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 afei akyire koraa ɔse nneɛma no ɔde ba. Ɛduru Nkran kwan mu hɔ, wamfa tapoli. Driver ni na waba na amfa tapoli nti nsuo atɔ ahwɛ nneɛma no. Nti yɛsan de nneɛma no kɔ Nkran. Ei, deɛ adane adaadaa. Me saa. Ɛna me kɔ ɛna me si bi deɛ woyɛ deɛ sika ɛnyɛ me deɛ ɔyɛ deɛ ngu ase abɛtom so nkɔla nkɔla sika yɛ a makɔfa ti me serɛ wo sɛnea bosea koraa kɔpɛ ma memfa nkɔla yi sika nkɔto na ɛsɛ nneɛma a wo a womfa nneɛma ma kasa koraa nyɛ mo sɛ ma ko deɛ hye me koraa ne sɛ nneɛma no kɔfa bi wɔ ɛsoro bɛtwa ɛma me yiyi afei deɛ nam sɛ sika no kɔdi wɔn sɛ sika no sɛ ɔgye deɛ na adeɛ wanka no koraa nkyerɛ me sɛ wankɔfa nneɛma biara na bi nkɔfa nneɛma biara Enti mehwɛ deɛ ɛresi kɔ no a, na mahu sɛ ɛyɛ adaadaa. Enti ɛrekɔfa asɛm abrɛ me ne wo mmienu nyinaa. Enti na meyɛ sɛdeɛ bi fa deɛ wofa no ara, sɛdeɛ mebɛyiyi bi kɔtɔn no ara, na memfa nyiyi, na meyiyiyiyi a, mɛboa sika no ama no aso sɛdeɛ afei deɛ maakɔ. Mekɔ a na girl no agya nneɛma no twa koraa. Ɔno nso wasan atɔ makeups ne nhweneɛ a yɛde bobɔbobɔ tirim. Afei deɛ nneɛma no a na watwa napkins no a mekɔyiyii bi no, wagya atwa. Fei deɛ mɛkɔ no nneɛma no a ɔtɔn no ara na ɔtɔn. Ah, fei deɛ mɛkɔ a bi a deɛ watwa agu store ayi hɔ no a ayɛ aseɛ no sɛ wɔnim sɛ ɔtwa me bɛyi a memma ne sika. Nti watwa no a ayɛ aseɛ no na wɔde agu hɔ. Meba ɔse me manya nneɛma nneɛma a menyaa yɛ nyinaa ni. Oh. Sɛ sista na menim deɛ mekyɛ sɛ menhu deɛ memfa menhu asɛm no koraa kan ni so. Mako mako ma afei deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ nkwadaa yi wɔn nso so wɔn nso wɔn gye bosea wɔn bɛgye sika. Afei deɛ mɛfa sika wɔ hene na mede ama me mma yi. Manya sika amfa ama nkwadaa yi. Eti na me kunu nso ɛka kyerɛ me sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ. Maako meka na sɛ me me ring ne me m'ayi nyinaa agu dɛ sɛ menim sɛ nnɛ yɛbɛka asɛm wei na nka mefɛ ne nyinaa bɛkyerɛ no mahu nkontompo a metwa. Sika a wɔde aboa no de ama me 24 million mekɔtam yɛ de maa nkwadaa yi. Mese mɛkɔ, metumi kɔ su wɔ Kejetia abɔn ɛhɔ, wɔte Dr. Mensah hɔ sɛsi a, metumi kɔ gyina ɔbaa berewa na mesu ka m'anum nsɛm nyina la. Girl no yɛ brɛ afei na maame de kɔɔ police station. Mede kɔɔ police station. Police station a me so mede kɔ yɛde me maame de no kɔ ayi ha yi a yɛfrɛ hɔ ayi Kejetia polisifoɔ no hɔ. Afei deɛ man no nso so sɛ ɔbɛgye sika no ma me. Afei ɔno nso so adane adaadaa. Mekɔ a ɔno nso sɛ tena ase. Mɛtumi akɔtena hɔnom saa afiri anɔpa. Ɛbɔ ayi a wɔsɛ wɔamfa amma o, sɔre kɔ. Fɛ dɛ ada a meduu hɔ koraa ɔka kyerɛ me sɛ menkɔ hɔ nkɔdan ne ka. Na mesɛ me na mɛtumi adan ne ka na ɔde bɛma me a, ka mamfa ammrɛ mo. Afei deɛ mehwɛ hɔ nso so no a, mennim asɛm a ɔne polisini no nso aka. Wɔadaadaa me saa ara na metwa akyire. Nti sika no, meyi kɔyɛeɛ kɔsuu mmerɛ biara na mede to ne sista anim. Mede ato ne sista anim, ne sisters mmienu, mede ato wɔn anim. Ayɛ ama bla bi so wɔ hɔ di agyinamu sɛ ɔbɛgye sika no ama me. Ayi madam bi, ɔno nso twa fos wɔ hɔ ara. Mekɔsu kyerɛɛ sista no na sista no kɔɔ ne hɔ sɛ, ah mɛtua ama wo. Sista yi nso di gye agyinamu sɛ ɔbɛtua ma sista no adan sista yi ka adane adane Ah, afei de na mekɔ a adɛn? mese nyɛ asɛm ketewa o. Mhm. Mekɔ a, sista no sɛ afei de wabrɛ, waka biara wabrɛ nti ɔntumi nka ho asɛm biara biom. Ɛna maako, me ayɛ brɛbrɛbrɛ na ɔtua mu 10 million maa me ɛna mede sɔɔ sika no so. Eti sika no ankasa no a aka wɔ bi hɔ no yɛ 13 million, me kunu sika o. Me kunu nso sɛ sɛ mamfa ne sika ama no a, ɛne ɛsɛ sɛ mako te sɛ kora ne namba kora wadum no. Bɛrima no. Ah, wafa namba foforɔ kora menim namba kora yɛsɛ yɛde frɛ no. Mm. A ɔyɛ ɔsɛ sɛ mankɔgye ne sika ammrɛ no a. Bɛrima no a wo ne no ahyehyɛ awadeɛ no. Ae, Yɛ a nti moatɔ awadeɛ no ring kora deɛ ring ɔnka ho ne asɛm biribiara biara. agu Ae, hɔ no. wɔse wɔne me nni awareɛ Ɛka bi. no nti. Gye sɛ megye ne sika 13 ayi ne sika no mfa mmerɛ no. Menye ne sika mmerɛ no. Nti makɔ menni asomdwoe o, sɛ sɛ ɛno nti coins koraa no ɔmma me bio. Mebɔɔ so ɔse matam ne sika de akɔma me me yɔnko baa sɛ wanya ni. Maba a ɔbɛka ne nyinaa Na kyerɛ kyerɛ sɛ me. ayi wo mma ne sika no na wode maa Mede bii ba no. me mede ɛhɛn ɛna Ɛna mede me bɛrima kunu no sika deɛ no a nso tua wɔde maa akwadaa wo no wode deɛ no. tua wɔn ka. Yes. Asɛm no ase ani o. Enti me me kunu no nso me manka nkyerɛ no sɛ sika na mede maa George na me meka kyerɛ no sɛ ɛno na me mede Wode maa atua bii bii no. no. Ɛna akɔfa asɛm abrɛ me no o. Ɛna akɔfom asɛm abrɛ no no, meba, wei deɛ meba ne so na afei yɛaba abɛbiibi mu na yɛbɛbie book no mu akenkan na yɛhunu sɛdeɛ asɛm no ti seɛ because ɛnɛ na yɛmmoa nipa koraa ne sɛn ok wo deɛ yɛbɛba hɔ ebia biribi wɔ hɔ nti na ebia bi nso yɛ wɔ saa deɛ no ɔbaapa ma mema wɔ ha Mɛgye wo so mami. Wo ho mfa papa ahu wo ti yɛ.